tiyo na ye tiyo Arishma ma promoto braso awie so se wa ro ya ego pro so Asem Beba Dabi Otec 1029 so epeche prenya kenkari nyinata e de asomo awie nsem no doso papa di edi emu akotin bi e de se panipa ohwa won de nsem so de atwatwa ya wo kire se dum so kakra na se yehunin eye transformers ya wono aye ayi chenche bi adimawu e na wo mu aye free system dum enti na ekoso so mu nchemu die enti bintini nyina ode aka ho enanu ada bebia ni go so kwantempo so brekum chesi bobo ko nu kosia nkwansia wo ho Ghana Police Service ese watu anamon bi wodoba ni aposi ni ba boni tuo wotitigu sabire da busua no de atwodwa wo mu chese ohia tentre ne ansan wasie mu no emu nchemu ba esire mantam no mu gusegu bibia si enam so mankura hodo num ejadam ya efranam for ye ni from the camp where ye braken kan Otec 1029 FM so ediaba wo na trimbe kota ko namrade so sanso edna opo bi na waso betre huru dwoma de ware pa no edu na so no betre na sema wo mu ewade erunti perfect series enwoma no ande comfort yaba wo so for GS naka wono mu akamfo ede amase eye pa nti ojatum nasruwan ekosi eye chechesi edu ayo so nko a wode aba montene eso yewo English language ho ede akran bro for kan de bia mamefo no mu kan se nkuran o akran do bete bro fa so mani team e ba cho nye team eye perfect series ngoma no a efi besi kwan kosi che free no ede ede e ma bo mo kan ye history of Ghana o me abetwam enzema bro no a ya bo no dopo no ede ni nyina da wo bo no kama besi kwan kosi besi 6 RME every basic one ko je free no tiaba Samsung computing KG1 ko si basic 6 creative arts so e wo ho every basic one ko si 6 science maths preschool koda no wono mu a e wo na sire wan e ko si KG2 don numeracy language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing JHS one ko si JHS e free don English language ho social studies science RME computing career technology afen so set mock exams ahoro ni nyina bi September wo ho set ni nyina yeyoma ye soronko kura na peso ya be ni nyina e de asomo soronko kumasefo o perfect kira kwan ya putu ja na wo station in chen hodo an obutuo enkranso adanso ma first stop memo afa na ba bi etonton ma bobura mu a perfect de na ye nyama obina wo de call number na 0243299938 and 0540755465 anomni aye kan fama mo awie eye vitamin canonier no efise ehye we no kala sembi animu enuanenu na ahyemu ma entu nya bi na no mbeboa ama opomuden ho nsem etumpon efinse duonu ni akire oba wa ga na mu ayente wo ho boni bia ya danse kase akire se odo ho to om so a ebeboa pa ena kala na do so adwaman so da bia me ka kire se enti sika nkoto ade bi nom sam fa sika nkohwe yade ekoba na sa abra no nko wanim vitamin canonier no nanuanu ahyemu ma omo na hudo bebre na wa adwaman so soya milk drink wo ho vitamin choco vitamin banana strawberry ni enuanu ahodo ewo mu bi te se calcium omega 3 6 and 9 protein kakra ebo ankwada no emo madwene mu bie ebo amomu nyini nso ye fe caffeine nsem bia ni mu enti panyini nso num bia ebo no enti so obenom anom ni emi oman yi mu enne yi a vitamin canonier kan fama so do ho to so a ebebo apa ebjofo wo mu ene ebo ekukuru ba ne adonte awie ya ye beje bra no fonfa bibom ade abane abeka se bo nyina ade mo french boys akon ne semufo pani a wasan sebnu mu aye kroje ye beje bra kinkan papilu ebu ya chidom sanso na jatabate afidie no akiri ede kwadwade mo wono so ede facebook o hwie gu so pa bom na no ade hye nu awie ye beje bra kinkan kasebo ikoko ba kutuntum ba kon asonaba ohene kwabena boaten miniminuam abrewaba kofichumasi Africa sebo no ye betiti ni se ya diamon Asem Beba Dabi asem na nyabo yanum ye ne poapa koyo na mu masem no na de no abeba na edi se fatase ye kan ma bitia na asemfo mo asem aye krochen ni akenkan diamon na ye frase ahode ni aso ye e da hwa edi frase diamon mo e na gibe district no peripo a wono na oman ya hoodin se benya nyina mo nkane anu ne ade wo hwa kiri bo kiri se ni nyina ntumi nyina brane fama yen eye John Abdullahi J na Paul wo pani din sema bro dia tudwo ne Ghana for the bonkomo yi no se ye behu dum so kakra behura na fon so kakra no na de na sentima bro ba kon o se min kirem de ntia dum so na sa ba nam se metro letter bre no mentumi nkirem na abro wa wutie me awie ya nyabotre party
papa jina pose die ntia atefon be hu ana ato salmon kakra bia na ntwinam ayi achacha no watoto ahyehyɛ fridge mu a bi so ayi kontomire palava sauce kama na he fridge mu be hu ana fon ebedum akopema no panche kina no ade be no bo se asase yi pampa bi emoa do che se we ni nyina no ye transformers ya aye chenchen bi adi mawu anka na mfon bo se siwa na wono ati ni su che se wa chedodo abadadoa womu yi ni nyina de free system no se ba ye betumi aboa bo ye kama de na ya pagya mu edie ne kakra na tes na ho den de no tumi akonanimu enti wo kire se kobasa nso a edudum so ne nam sanse ebedundum fidi ahrodo na ya hwɛ se ne nyina no akofa foforo no atumi ede aba besi ne nan ye yi afro de we si wo no nso entumi nye se omunya magic se bieburu enti wo se omu yi fro nya bre ye tutu se be credit no betumi agina nan kroma so pa enti wo se Ghana fu enya boase tosoro nkon wo bra mpanifo de no ma gu akwamu ya wo mu pagya transformers ahuro no ahodinim de anya nso esesen nyina nso nyame ya dum ebeti ani no ni ya no krogen nya de dum so no ebeto akoso de nti owura John Abdullahi Jinapo wo bra de nkobo no egu afam baby of transformers ya na kaniana and you should ya comprehensive detailed transformers dey be and you need this one na Honda no e for my sense demand no and you na bro then so you change transformers dey be any substations need juma ya mo ho so transformer yes dey a deep 22 years I check ye change no be brain yes ye change keke the transformer na Honda no a switch current one no bra it is a juma di ye guso ye na nya nkran kwa na ye Kumasi for next month ye ba Kumasi we want to also do a massive program over Kumasi na anyina mkania no agina ye ama oya ye basra mo munya amotre kakra maye Volta region Central region bia ye ba kobo na ye dijuma na enkania no agina ye and you be also Emmanuel Madino to sing Elson for penny attending kan won no me wo hwe ahodede ensem so de ma ye wura John Abdullahi Jinapo eno che se transformers ya bebi konkulele chenche bia de mawu nyina ye yefro nya de foforo aba abusa for ya twansem ne so ena no kwasi ya etwam ara hosam esi omanyimu na enya asam ketoa ne titire ne Ghana Football Association no na tene kese pa ne nyina ne sebrekum Chelsea bobo ko ni tu kwan ekosi akan ewo Samra Boy Samates eno ne wo mo edekobo ani na wo wie ya wo ba wonchi no bibia ni go so kwantempo ne so akromfo awremfo kotoshe wo so nam so makrache baako Dominic Frimpong ano ofre no etuo kan no ni ti emenam so moto nanom ewo nsedo akoya rehosam kese pa krachi aduana FC ano wobo na obolo na obrekum Chelsea ya wo mutu kwan okohia no kwanhye wo ya Baby any abaya sabia empanimfo de no koduru honom na pomodi adwuma efo chese krache na to nanom wonsie do ne free se sa asem ni hia ne Ghana Police Service na ya adwuma so emprempren ya ye kasai wo ma babonten kire se gang leader nipa wodi emema nsia ya nimu akromfo yi ekoto she footballers yi so nam so ma Dominic Frimpong eto nanom wonsie do no wa kire gang leader no ene ba ku bia wo ka ho na police forma ne bo kire se ebra wo hu wo mo ya anka wakwa akwachiro mu no kodane ntutoto na nya asem keto akura ne senti krache wono kan gang leader ne hono tu aka no ama sebre kese wono nso woda baabi emu odin a opre ne nkwa eti Ghana Police Service ne se yanka na Ghana fo nyina ante se wona okodi se nyamera asem no wo tu omo so na mo pan nya asem keto emprempren kese de wonya mu mienu aka nan ya wo gusu a opɛ o machiri kwan a enya asem keto akura na ye ko titigu wodroba ni bia ya wokohia nkwanhia wo posini bansem ene wotutu gu hu antima yaw prokope no ane board no ene wonsomu adokotafo wo hini omso wo dada wa transia do dada ne dini Edward eye ewuku owusu Edward ewuku owusu ene efredon na busanfo a wonnom ta kire sabire otatudwa ya wo mu kire se wo mu hia tentre ne dia ma Edward ewuku owusu yi na police ni ba otu gift of upon
ɛde titigu wɔn mo ɛnsen kan bi ɛkɔ so mo ntimi ho ase bi ne nam so man ne edi ma ya ɔto fa mu a ɛnam so ɔkɔka no na abusua no kyerɛ sɛ we kura de ɛfa yie ne ho ɛnsen kan yɛ firi ne konkon kosi ne credit aposifo mfo saa ka ne nyinaa san sɛ wɔn mo ka sɛ wɔn de hyɛ ne wu mo an makobo ne tuo no awu nti aposifo mo mfa saa ka ne ɛka bia ntɛte akora bɛfa yie na sɛ mbɛma ne nsa no kyerɛ ne nsɛm de bebree na wɔn na wɔn aka na sabre gift your pon ya we posi ni no a ɛde ɔkɔ nsɛsɛ memu no ne nsɛm ni nyina pia ɛde ama kɔtɔ adabraka kɔtɔ na wɔn kyerɛ sɛ matwea sensen kakra de nti bi nti wɔn kyerɛ sɛ kɔtɔ fo di birthday anniversary ya wɔn mu die nti wɔn so yɛnhwɛ mmerɛ kakra ntɛm nyame yɛ adom a ofo so bosom ne de yɛ tɔ so aduonu nkron ɛne bebia asɛm no so bio mu na kɔtɔ ahwɛ adwedwe na wɔbrɛ busuafoɔ no kɔtɔ dan ho ya wɔn hyɛ sɛ nyame yɛ adom a wɔn sa mmerɛ bio mu no yɛ dɔm kasa yi nti de busuafoɔ no kan almost on the frame week. You ever see them because them go fast na we go. Enya me na me za akɔpa besia akɔkɔ sie no. Ada me pesi me kuna ada nka me fa no go jisika bi. Ana esi obe ne si wo. Na dey invest wo ne akɔfa data akɔyɛ ho ne ma de esi nti etwen police fo no. Ne omo ne hyehyɛ na omo so yɛ mpamra de akɔma wo. Ndo so omo be fere omo fra. Ene yɛ betumi hu da. Betumi sie emu. Mu de ma gye ho krata ya gye bibia ya ipos note ebi wo nkyɛn ebi wo mo nkyɛn ye wo na yi ne card ya ye kɔ na sie koyi fun na ni nyina wo na mmom asɛm ne sɛ ɔmo se yɛmfa hyehyɛ na ye de akɔ yɛn de yɛn nisika bi a yɛ san akɔyi de akɔ sie saa fun a wo bi ekun kɛkɛ wo yɛ dwuma adan wo hu no ofiri de nso no ba wo kɔ galamsi a ne ho nete no galamsi fo no kra sa na ebu mtu no wo fa ase no polisi mi ba so si ana no akɔ galamsi ɛwɔ de nso no nti na wo so obu ne tuo no go ha no go ha sound very well nti de ye hwɛ ye bi si bia no nda de ya sa amaso 29 April nti 29 April ya te ya be sa 29 na mo sa ba court ne sa ba court nti 2 weeks time ya sa ba court 29 hwo e bi anu ye ya betena won si he wa ama ni buhia ni bi ama ye ne ye ko ne ye up and down ni nyina ye sikasam Ajofo no enti abrantie ya tetegu posini ba gift upon born tuo ye friend say Edward awuku owusu na busua wo mo akosam rodi atudwa wo mo kyerɛ sɛ sidie wo mo tempintin kwa wu enti panifo anhwa amfa tentren ni antofo mo brɛwde a de besi esire mantam no mu gushegu ana yaduro yi na wuhugu colic abato mpasua no eso na sabre ya yakasai akonwa atɔ sɛdeɛ mpanyini ka yɛ na konwa tɔ ade hyɛ ne prɛ na panyina wa firi mu odi hene ɛwɔ yidan na yidan hɔ no mu ɛkɔkɔba sɛ ɛne wɔ sɛ yɛsi nanan na nanan mu sie no ɛna akɔfa menteme ho ase aba ekuo mienu asɔre wei se yɛ na wɔ sɛ yɛsie wei se yɛ na wɔ sɛ yɛsie ama menteme ho ase ama ne mu so ogu hyegu abɔnten nya asɛm ketewa ɛnam so enkronkuma maako enum watwa jatum wasɛe japade wahye dan ahodoɔ ɛne emumua sɛ nyɛ mpɔnkye ɛnangie ɛne ne ɛka ho wahye ne nyinaa enkronum yidan ɛka ho ɛhɔnom ana wɔm di kura firima na wɔbesi ana mu no busum number 2 ɛna afei kukpok nagnan ɛna naya gili enkronum yi ayesodo mangomora eprempena kase gye adamu nya asem keto a enam so ama japade dodo na ɛna aseye ekoba ni seye Ghana Police Service na kyerɛ sɛ wɔde ne mmerante akogu mpɔtam hɔnom a wɔkwɛdo obetumi bia de aboa ama bambɔ ho nsɛm agina yie sɛne ɛbɛyɛ na adwebrɛ ɛbɛba na adehye a wɔnom ebutu wɔnom so ɛneɔma nyina bɛkɔ so yie ɛde ama wɔnom na sansem kro no na aka hu bi na so ye hwe omanyoye ensem so wona national security badwa no aka bom emprempre ya ye kasai wono ma ye nhyehyeye ene ye curfew ana de ato adehye wo hono mo so enkro mako edu baako na e waka nyina ne se anwumere no nsia kon no obi awura ne dem o de wo se wo ye bema ona wo so wa si abonten obeti bi wo widiem enti no nsia bo anwumere a na obi akoda no nsia nopa ansa na watumi apia abonten a eno aya hyehyɛ mpanimfo de akoto mpotam hono mo kyerɛ sɛ animu ya emfira se na nya adwuma ne senti
wɔsrɛ na nanom atena nkonnwa ya ɔno mo mpɔtam hɔnom mpanimfoɔ bi a wɔkuro no mu wɔn a wɔka bi wɔ mu ɛne mmabunu ne titiriw temamufoɔ nyinaa asan hyehyɛ mpanimfoɔ de abai wɔn mo hwɛ sɛ ɔmode ne nyinaa bɛyɛ adwuma na entieti asomdue soɔ nyankɔba ne saa na wukotia ukoyɛ nneɛma bi ansan fata ekobu saa mmere yi so a wɔnom kyerɛ sɛ asotwe da hɔ ma no ɛso paa ebio ɔmode ɔhyɛ anaasɛ ɛso ato so sɛ obi bɛkura adeɛ bi ebetumi adi ewuo ɛde anam abɔnten ɛne ɛwɔ bɔfoɔ kura ɛmfatuo mpie enkura sekan empo yehu na ukura boɔ wobɛtumi de abo obi tirim enti akɔba ne saa yɛ bɛkyɛw edu wobɛgyina mmara n'anim ama mmara ne wadi enti adeɛ bi a ɛyɛ akɔdeɛ betumi adi ewu ama yɛyɛ na no nso ɛde so ato so sɛ yɛbɛhunu na wukura saa nneɛma no bi ɛde ɔhaw kɛseɛ ana ɛbɛbrɛ wo na yɛnkɔ ɛyɛ enkran sabra mbeka sɛ oyibi police station ɛne police command no emu panimfoɔ na wɔn mo de atodwa yɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔkyere nipa bienu bi wɔkyerɛ sɛ nipa bienu a wɔkyere wɔn no wɔn mo awia ECG kebu so ahorow bɛ bɔndro so no aduanan ɛna wɔawia every ɛyɛ ECG foɔ wɔn mo nsɛm busuafoɔ ne bɛka yɛ afimpi no aduonu 2025 no tema port hɔ ɛne wɔn bɛka kyerɛ sɛ ECG containers ahorow bɛ apem ne ahasa 1300 ECG containers ayira minim sɛ na yɛntatia deɛ ɛne nyinaa yira me yɛtoto yɛ ni hwɛ hɔ a yɛhunu tu yɛ hɔ na wɔn akye kakra na wɔn kyerɛ sɛ wɔn asa akye foforɔ nipa mi no wɔn akyerɛ no ns ɛyɛ tagbɔ wɔnyɛ mfirinhyia no adunum 50 years ɛna wɔnya wɔwɔ ɛyɛ ahyɛ yie yɛ wɔ adentam nsimu hɔ ano ɔteɛ na principal kɔ no nso nyɛ mfirinhyia no aduanan 944 yɛ kyerɛ sɛ wɔn nso edi mu akotire paa no a ɛne ns tagbɔ no na nneɛma no susu sɛ ɛyɛ ne tia na kebusu no wɔn twea deɛ firi ɛyɛ seduase mpɔtam ho de akɔ yibi prayer camp nanka wɔde firi hɔ asa de akɔ kasoa ɛna ne mpanyinfoɔ wɔn mo akyi wɔ mo apolisifoɔ so mo pa akyi yiri wɔn sɛ witua na police commander ya wɔn edi mu akoten wɔ hɔ superintendent Augustina Enti ɛna wɔka kyerɛ sɛ trɔfoɔ sɛ ai sɛ nka wɔn de kɔ ne nyaa sɛ de akɔsia mpɔfoɔ agye bɔ nwono twi ne nyaa nanka wɔn de kɔ ne prɔkopɛ ya yiri wɔn na sɛ where are you going ɛna wɔn kyerɛ sɛ oh we de firi Togo ne ade ne de bɛsen de akorɔ where's your document and police for bro for back where's your document don't be say no document yeah I bet you say ampa say kebu so awro no yomotia no mse ya chemo etu omo yire omo tintin ede wono ekroye na bisonfo na ade ba kwa police for de nyina so ne say nipa wono edi kan ya kire say ne dia NS etabo no wonya mfinhye adudum no wono no kire say enwoma no ba bi wono de kroye kasoa ene ba ko ka ho no so kire say oh wo mo de kodansoma na police for na mo pesa mo kire say na wade mo ka say ye ana mo de mpanimfoɔ de mu bɛyɛ nko anim ɛne wɔn mo yiri wɔn pantie sɛ ameka sɛ de ya hyehyɛ a de wɔn kɔ gyina dental circuit koto ɛde nya asɛm keto akora ɛno akora na wɔn kɔ koto nso ɛno wɔn kɔ koto ya panipa wɔtene dwa mu presiding ɛyɛ member no anasɛ officer no Sarah Nyakoa ɛyɛ nkansa ɛna wɔde tudwa sɛ sisi a yɛka sɛ de bedi ɛne yɛde bedi ato wɔn so to bia 8,500,000 Ghana cedis ɛde adansefo nipa mienu ɛnso ɛba ya wɔn bɛgyina wɔn de ama wɔnom nti yɛsi a yɛka sɛ de wɔn kyerɛ sɛ ya kyerɛ nipa mienu a wɔn ɛwɔ ɛyɛ oyibi ɛne ne mpatamu awie adehye ha na ebre ɛma kwane ama yɛde du mienu kase bɔ ne nyina da ɛsi ɛde abapo ɛsɔre ama Asem Beba Dabi dwumadi abagye bre awie yi papilobu yɛkyi dɔm sanso na Sano de Lion ɛtena fidie no akyire kwadwo ademo wɔn nso ɛde egu Facebook no so saa fɛfɛɛfɛ ɛde ɛba ho asomfo mienu kɔkɔ baako tuntum baako asonaba ɔhene kwabena boate na wie minimia abrewaba Kofi Chumasi yes ode ama akure nkai ni nyina wato so Asem Beba Dabi apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mexano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 7
778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hapa Plus Nina. A painful about more manufo and Quadawan in Field Nunca or pharmacies and her bar shop. FDA ajeje den kratwe atum. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative art, math, 102.9 FM, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Nya bane combine store, or nina bi. English nom, and math nom, me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so am approver. Into a batter bia and koto bi maneba. Hey, and na so we dear, so ko be kra betumi akotu akoton amani students o. Na eno kra de, what table one say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams at the master school. So, here one more at to phone call Putroja station. And crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And Quadawan in Field Nunca. Our pharmacies and her bar shop at 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. And Mapobudra Mapa. FDA ajeje den kratwe atum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility 102.9 FM ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, aye ne na senkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na weden, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo, enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa.
ma won ahoɔden ahoɔden ne ɔmo dia ɛne se ame no kasa no pɛi ɛnkwa na ɔde ama me wode asɛm yɛn wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ ɔbra ne ho hwɛ bi patɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wɔ mo so na ni asɛm a ɛdene wɔn kɔ ne kura na ɛyɛ tuo maa ase kan emu no tutuo nso ɔmo mpaaba ɔmo da so busua ɛyɛ wɔ dwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ yɛ ne na ase nkam bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ɛwɔmɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi Otec ma wo nyinkire ne dwuma ne ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ na ɔmo tika ɛyɛ putu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ ɔmo gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmmra wɔn ɔmo hu obi anim ase ne mmom yɛwiɔ kata yɛ na yɛ na ɔmo hwɛ papa nka wɔn mo ɛfiri saa berɛ bi ɔhwii kɔko berɛ a ɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena aseɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔko berɛ a waa wobɛpie wɔ ne mu nyɛ mo adom ne nti amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biaa ɔma fotue wosom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo atwo mate okay mate ɛne ɛda ase ni problem nyinaa yɛ ma onya kwanya ɔba wa abɔnten ɔba me bola even akropon a yɛbɛtena area baako a yɛte ɔfa ma miɛnsa me donyame ɔba mo fa ekyire we na ɔte hɔ saa no ɔboa no ho bɛfu obi a o area obi a mpɛ na asɛm tro na wo twa me ntro obi ontimi nkyerɛ me mpɛ odiaye me girlfriend me nware biem what dey we baby a ɔpɛ ne fa kɔ madi what this kan nyina wi me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi because komba bia ni sase so we onu adwane na wafa dwane onu ade akyi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade akyi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade akyi na wako hwe na wano foforo obeba ye ne nso modija ni sister se me nya oba ye wale me malam no ye afro no se me di sika no e ya prema nsem papa we na otu one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa ebe nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu oto ho a obukwa ko no aduru ewu ase papa ya wo kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enye wo de wo be ka no na busuafo no sa menya ono a omo abe kire be se ja wo yere no ye wo na wo nya me bro jira ma ya from first day me bra no ko school e tanoso me ne ko campus me bra no so ka hye me chen sister be ma wanya 40 years a won wale we problem wo so enware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de wo wo nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antinanta okọ ya o check scan date no date ni nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti maame keto adi me ho ya ka kire me se watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tum se wone me na enyim ama na bɔ na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ne nan nie ti mame so adwe ba me tim ne se me hu da me nyem ye ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de yemfa ma obi ba se obi kunu ne de wo se me de na ade ma no na de 1029Fm me ka kye me pass me na me ka kire no nti mama me keto aye se ene esa de ame nka kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho e kire be kata wo na me ne me wo ya ne so ye me operation wa wantumi anwo me amantumi anwo nti na adwi ko si se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me kyem kura anka mewu me mba biem na ba ma ne kansa
Tie free operation honom no wanka bibia me free hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi ma ba fie wa start man onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na ense ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a mewo boko nya ono enti na adwen ye ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo ne mienu nyina na ko DNA fo eno omo ye da eno omo share da a date ni beba yan ko omo office won ko je resource no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wo di be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfa ma mo se da bi je se number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me see ontime na me chepu ne me hu so me hwehwe ya na me de sa number ne from no me ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia obi kunu vindicated Asem Beba Dabi baba akoma me Otec 1029 FM Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ne nye obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa nso waka kire ko bi nso se wayi agu enti won dileti wo hu bibi akra mfiri ho ile jatabiribo jatabiribo ile jatabiribo okay na wiei odomanko benyame ayeyie enka wudin na wiei odomanko benyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo de ade hye wiei mom yema yenho aha yema yenho akwa aba yema yenho ye hiehyia
emfamra Otec 102.9 FM so ene eye yawada ene yo forisi obusumi de tosu dunsia emfimpinu ne aduonu nsia mu nso ene ewi ene wie ya san hia bio ebre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie yi da biara da wa afidie so siehia asem krope ne ye kan ye se ye disua de ebre kro na mu oni ye de kire ye ho nso ade enu nti ene wie yi a ye hie no kre adofo ne ade hie moma yense ye ho se ye ba besua de ebre kro na mu oni ye be kire ye ho nso ade ewa afidi kasie yi so na dwumadie a ye die ye live ewa ye social media handles ne so ene wie yi obe join ne ye nyina ye be ka bom na ye sua de na ya kire ye ho nso ade ene se wo ba dwumadie ne so a eya ahye ma wunianum nya de sua ne ade kire dwumadie no bintie na wonya bi nso nhwemfiri won so timeline ebre kro na amu no fa wadwen kire bi a wowo ba bi a udi free a wode ba fatu mayen ewo comment section ho ye be kan no kama wa afirikasi yesu amu bi ate wonka ena wiei ube follow wada meburu na wa like eno be boa mada biara da e be hia wa afidie so se no enkai bone beba ewo wonso afidie ne so na wonso atumi anya akwanya abewura mu bi ye nyina ye be kan abom ne asua de na ya kire ye ho nso ade awiei ukọ eye ye nuanom e wa manhodo so a Be Love Radio 4 enemo monitor show no all the way from Spain Nyankopon hyiamo na onyam kese na ontutu mu anamo emfancy enawie ye wo GN Radio onmo de wo United Kingdom mine mu ye wo Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Bweni Radio ena Sahara Radio enawie wonum nyina wo UK mine mu waba de mu abie mu adwumadie no etwagu ye wo Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abutimani mu Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu awiei onomu abade mu abiem dwumadie no etwagu ensemu ayede bei ene dodo no a obetumi akan bi ewo techfmghana.com ene wiei dodo na nzugu ho okenkan bi a ebeboa wo awiei Krobea nana Yaw Asante enimidin uhyia me na ofre me apese makana na meje osuse miwira awiei woni oje aman na ahyia yi Krobea jata awiei woni mi ahyia na ye nyina na ye kan bom ni aba besom awiei ma bedwafo wa ha oba de ekyia me wa ha jakwa me wa ha awiei jata banso wa ha ena kwadwo bebre kwadwo mo ono nso eka ye hu bi ye nyina na yakan bom na ye ba besom obo awiei akwa bebru ye ja akra o want to say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom ye de Nyankopon ase ene ye yawada sa ne ye da foforo awiei ya san hia sa pepe ye ba besom sa eja kwa bi ho na me ho pa ene ye yawada bia se ene yawe echidi fie ebi ko ne bi ba na krepa sa ne wi asete wanye ne sa ni ene nso ye bekoso ani adan ye Nyankopon ni ba bia ko onu a na sa odan no dia ye di onu a abaya bi na to ne nyomo se dia dri die jese obam ti wan nanu awan na akokodan yeah onu onye yimu David onim se wo degree we onim se wo ko school we onim se wo ko school onu se dia onu ohira oni konyasie David the open wo ti wan nanu a ti maka o onu obo mfo nko oluma ma tse okunu a wo ha pa mfo ben ko na wo ko pe ba bi ketu bi ma na me mom sesen wo good me soro na pa bia ma ntimi anka hwempa ba bia mete hona me da wa ayese papa bia oba bia firi adwuma ba no obedidia ohohoro ne nsa ne yire be sefo no a miwura na wa mompa ya ansa se ohun se tete wofo ne nso de ye wo yakonwa ye wo ye pono ye to ye pono ye wo ba bia ye tena ye didie
na yei na papa ne twere ne mpai ba eya a wobo no ene ode ball baabi odidie no ni tri so ho enti ya oba no miwura no wa mampaye osi Awurade Nyankopon we die wa wani tua ene wo no enti wo da for no osi Awurade Nyankopon papa da ni siwa me dawa enti me dawa good awiai adofo yeshia ene beta aba homane so ose nana ya Krobea Asante awiama ha onu abedwafo mumpom te sei odoma nkoma na daroma ode nenso adom yei yeda so kan ate asefo ho ena alaji tijani mehu se wonsu frinkran waba ahomane so osena na ya Krobea Asante ene tijani nie menso me wa ahomane so Nyankopon nya mokese na wontutu no abedwafo nso anamonsie enkran ha yenso ye wa ha ye monitor Kobi darling GH ena o se Krobea ma hen na ani abedwafo nyina mo ho te sei Nyankopon na dum o ye ho odin pa Cruise One Media eno se oji amanie apese makana nani Krobea jata akra ye ma opiafo wadwuma pa ne wadwuma dinti Nyankopon tonko so ahiraw wonye okese wate na ontutu anamonso mfansi Believing Grace Charity Foundation ose Krobea 1 akra Krobea wi yenso ye kan ho ene ya join show no ye ne nyina na edie ye ne nyina nso enene ye ba abesom Haruni fate ose akra Krobea ya hwehwemi o na me your future wife o mate me da cheyere mate buru why Nyankopon nhyira onso why me hwehwew ogoro mensa ene ose akra ya Krobea Asante na ye yawada eduru yawada nso a eye wawoda awie yense Nyankopon nhyira nso mfama wate yense Nyankopon nhyira mfama wo awie yenso ye kan ho ya ba ahomane so ye ne wabedwafo nyina ne abade mu ha yenso ye etiewu ene ye hwew Benji mfensi sewia ene ose akra Krobea yenso ya bade me maame antiaso ventures akra se ne ye biem wa ha no enya asem ketwa Nyankopon nhyira wate na wonye one wabedwafo nyina nso akese Albert Morrison osena na ya Krobea Asante awie maame nchiachia o ona wo ye the wisdom president ene me wo not London me ne abedwafo no yenso ye wa ha na Krobea yenso ye tiew na ye hwew ene wie miami ni aba hati mehu so aba homane so osena na ya Krobea Asante na won te sei Nyankopon ya dome ho den ene wie unu aba ni o maame me moha why me moha a wife of Sahari and was a father of no nonsense what dia wonso so nkwase asem ne nsamfo so wie Nyankopon hyira na onye okese wate Mati buru Nyankopon onye wonso okese oba de achi amie agra wie ye wonsam ka na ne me pesa me ka asem bi e de kire tiefo a etie yen hwe ene wa wutie wa wo hweyen ensem bi sei no eya afemu aba na fa ye wade eto de bi a enye ene bone a enipa yetia yen ene mi ewu ntem o eto de bi a eye ne aye papa ye moroso ene kunye ntem tie de America ni ye badwema mfemu aba na won fantu ne hofo eto de bi a enye mfumsuo bi sabe ya wo bi be ye wo etrimodin sembi ya wo bi be dan na di akere wo ade huhuhu no akoye de atiawo no akokyekere no de asoa wo eto de bi a enye no nko an na ekum na emom ye ni ankasa ye nipadua ya wodoma nkoma de sunsumu ahyemu ama ya ye de nam so ote akrase ni no papa ye morosuo bi a ye no sa papa no eni kuyen na muntie asem wei amo achechede sabe udu kwaye ni mu a achechede ho wodo enti da ne da woni mmoadoma no hia wotu wonfo se nneoma bi wo ho no mo amoa momamani na ho na mo amamani ana ho a enneoma be kwa atia mo na yei ebuburo wo firi mpotamo a
akyekyedeɛ di soɔ no ɛna ɔne nam mu da koa wɔn deɛ tufo antie abuburo wo sɛ nka wo yɛ very innocent nka abuburo mpɛne ho asɛm nanso enei waba bɛyɛ stubborn abuburo stubborn a wabɛda na busua mu enti ɛne ɛba hye a ganja are abuburo de hyehye man akwa anim hye na muntie kwaye ne fana ɔnom teɛ no abuburo kyekyere ne nneɔma na wafa deɛ yɛ paso no lata no na wafa aka ne ho ti wɔde hyɛ ne ho na ne wɔde nam kwaye ne mu na wɔde namu na sɛ saa da ne deɛ baabi a na abuburo nam na wo fili ire ɛkɔ no na wahye aduru akyiri enti wɔnante kɔ kwaye ne mu deep baabi a wɔduru yɛ no civilization nuru hɔ enti ɛhɔ deɛ anibie ni wɔ enti wɔn da so te ɔnom tete nneɔma na mu ɛna wɔn hu abuburo ɛna wɔn si yi wei deɛ yɛyɛ so no bia ɛyɛ abuburo na busuakuo na bia na mmom wɔn baabi a wɔn te wɔ kwaye ne mu no anibie nuru hɔ baabi a na abuburo wɔ yi free ba no anibie duru hɔ ti hɔ deɛ akyekyedeɛ tumi ma wɔnom technology no ɛne nneɔma ma wɔn hunu so baabi a wakɔduru sesei anibie ni hɔ enti hɔ koraa no sɛneɛ nka na yɛbɛsogya a yɛpɛ boɔ ne boɔ ne yɛaka twiani na apagya ɛde atɔ ebi a ɛma baabi a yɛbubuo na atom ne yɛde anoa de yɛpɛ sɛ yɛde noa no saa biara na no wɔnom yɔ ɛhɔ no no wɔn san hwe wɔn ho wɔn ho enti sɛsi abuburo na afili ire tufuantie wakɔ akɔtom ɛna ɛne wɔn so abuburo mu saa da ne nsu atɔ emu ayɛ nwunu emu ayɛ anantea wɔnyɛ bi nwie enti nkɔyɛ wadwen sɛ nkɔɔ mu bɛbi ɛna wɔn de ne ba betwa wɔn mu anum ɛna wei de abuburo foreign wo a yɛnim wɔ hɔhoɔ waba betom enti ɛne yɛsomu ti yapedua ɛna yakyekyere abuburo ne nan ne nsa ɛde abom te sɛ deɛ yɛho nam no ɛne yɛsi dua ha ɛne yɛde abuburo akɔ mu asɛn so afei mu ntie panyini a wɔwɔ saa bea yɛ anibie nuru hɔ no wakɔfa boɔ yɛkue gya ɛwɔ deɛ yɛde n'asɛn so n'ase wɔnom pa boɔ ekrɛdɛ yɛ twi ebuo yɛ ntumi antigya antɔma baani mu a megya ansɔ sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi de atoto abuburo ne yɛawe no afei wɔn ahwɛ a baabi ɛkɔ na bambu aba adeɛ no wɔn ntumi nwe ne saa enti ɛne yɛte saa adeɛ a yɛnsane abuburo montie o yɛasane abuburo baabi abuburo nso firi bɛyi wɔno ire nkyekyereɛ ne nhyehyeɛ ɛne ogu soɔ nti saa berɛ a yɛkyee no sɛ na ate n'ani so na mmom na nkyekyereɛ ne nhyehyeɛ no na ebi hyehyɛ ne ho enti yɛasane no wɔn mpanyimfoɔ ne nakɔhyia ne yɛdidi nkɔmmɔ wofiri he ne bae wɔsɛ na de na mokyekyere me ɔsɛ daabi yɛde yɛwe yɛ ho na wo baabi a wofiri a woba no ade monyɛ saa daabi yɛyɛ hɔ ani bia duro o yɛkɔ Instagram yɛkɔ WhatsApp yɛkɔ TikTok wɔm sɛ yɛno ne deɛn wɔsɛ hwɛ ne nyinaa fon mumu ne fon wɔ ha wɔsɛ daabi wɔsɛ hwɛ kɔhwɛ na nakyekyedeɛ wakyekyɛ fon deɛ ama yɛ nyinaa wɔ kurom wɔ enti ɛno ana w'ani nka wotumi kɔ TikTok no so na wodi agorɔ wɔ so saa wotumi frɛ wo dɔfo wɔsɛ daabi yɛde aha deɛ ɛnyɛ ne saa o sɛ wobɛfrɛ wo dɔfo a kye sɛ wokɔtɛ baabi no wabɔ hwerɛma hwehwehwehwehwɛ na ɔdɔfo no aba wɔsɛ daabi yɛyɛ hɔ deɛ nte saa woyi wo phone kɛkɛ na woteste no baby I miss you a ɔbɛba ntɛntɛm nti ha mu yɛ dɛ na munya bi wiɛ wɔm sɛ hwɛ wobɛnya bi awiɛ no abrɛ wobɛbrɛ saa na abusua ne abusua te ase ama yɛma baako bi ama akɔte awe wɔsɛ yɛ hɔ deɛ nte saa ɛhɔ deɛ ɛfo wonya fa nkyɛnkyɛn kora wotumi kɔduru baabi ebi mu koraa wɔ hɔ nom a wɔn de kyekyɛ kwa agyi sika bi a kakra no atu ɔsi ɛne baabi a wofiri baa ne deɛ ɛdɛ enti muntie o nkɔmɔ no ayɛ dɛ ama abuburo seesei bra yɛ kyekyere no ne deɛ na wahu sɛ ne wiase asa ba yɛbɛgyaa no na wohunu sɛ ɛboɔ na mpa no ɔne wɔnom abɔ mani mekan
na wayi na de no a wachichire ni bi na ode abona no ode bona no o se a abusua panyini ma me yi ba akoma we say abamu afili aire o se na mamba akọ e na wayi ba akọ ama no omo ho no wode bo ene pasoja ebuburo hwe ni botomu no na ne light ani hyem opa no yew na ode ato ni die mu afa wode koto abusua panyini die ni mu no enu omu nyina twa wo mani na omko hwe ebuburo a wo free civilization mu na abai no say eh we ye de ai o se ye ja ono aka ja no e na nadwen ba ne ho so se nanka wo peja ene de atoto no awe ne ku no enti se ja mfiri buo mu ama na sesei ono ankasa koyi ne to adi akotwe ja e de aba de ne ye de beye no ehwa na mrante ne san so abuburo mu ye nya ja ene okopa eja ne tum sesei ye ya ye ka sei watoto abuburo wawe no ama wa ma civilization ni mu bio muntio abuburo a wono no oyusu WhatsApp na dwen mu no ohunu se wo mo ya adwen se nka wo kume fa ne bone a wo ye ne to nchen wanya nkume na emom wasane media ma menso de wo me ho a me hu se me cherish hwe obi a wo hye no wo cherish ni wi papa wo de wo mo hye ne ya busa wo no mbi wo mbeka kire wo enti de wo no cherish no wayi bi e de ma abusua ne panyi se wonye no no nso nhyehyɛ ma ne honto no se na wonim se ye ni wuo ahyase e no ono eyi afiri ne botom no wode ama yo de da bubura akoma so na ocherish ode che waye papa se ya save no ya nkuno ya mane nkwa se ne ho ena ni wuo epie fraba on zani etie bonina na abuburo yo eye illegal to smoke yeah entinama wonam no wode kokwa yiem se wate ase ode kokoduru baabi eme kokokye no se wate ase oye nadwen sa ade eda na koma so no ode bi ye papa ode kuhia ni wuo papa ye enka ne bone ekwa akuku no bone na enya nku no na emom ne papa ya okoye ye wo bone na chi ene ode akohia ni wuo onipa da se ni famu aba o enye bone a etode bi obi de be ye wo nko a ene ku na emom o papa moroso ye hwe enumam awadiem empotam ayete abusua ayewom ene obi na ne nsem obi wabofom eye abusua okobo aye ntia na ne nsem obi o ye kesika mo ye sikani wa abusua ne mu wo yi sika ne de ma bebu nsam befuo bi a wo fie wo se wona wa be kire se wu sika okay etisa de aye behwe adwuma na bofom enya boni bi o ene obi be yeti awo wa wo papa ye moroso ene de wako dwene papa na hwe papa o ye nipa dodo no wanhwe ya eho ye ofombo okwafa ba ya ni free street gewe na ne homobro baby a me di free akura bi ase o na nye o eho nye na busuam kura bi ni ho ena me di ba kurom ene ma betinani abaya na be ye yie boni a me ye ni se me ye ni yie ena awura no wasore ne so asene ne so sesei wonyani kru ni kru obi ku no na nye o okofa ni free ntompodie bi mu ene ohun se ba bi a waduru ne ye no so ahudi ode ye o eya ahwe papa o ye no yie na wanhwe ya edo fombo beba obo simakrope Monica Sakra Yenchia wana utie no na wohwe ye nyina titru opo yaw opo yaw don't tell so opo no ofre o anano no ofre me catch them say ten nka opo Krobea what you mo amutie no monka nche no opo
yɛte wo nka pa first you wana ga di moto aba what you say you say wo makra adai opo adai opo eti opo ya me yɛnte wo nka akra wedi etiawa abubro hoho na obaye no na oyɛ gagai dodo ne gagai ne din ko wie se fi se wakokuru kituam ono ayese yenua no bi kane no mu firi so ho sane ba o ko abruchire ba ono hu sa akrantie na mfom kra na o hu se pete na wiem a wo se dada akrantie na ekro no o se yetia ne no wa na paji nguzi so no enti abra okoduru na ye ne ho se wakọ baabi a obi ani wonti no wakọ ye ne ho gagai me na me lighter na me oja na me yosei na tese endo na kofa asem wo tese o ya me yahwe na me osigeleti bi ekwekro mo ho no tawa bi na ebi a o mo chichire na o ma nom na ewusie ni fa o mo hwini mu o mo de ada wo kwa tese na wo power ewi ase na wa ankasa na wa kire ho kwan fi se empani se wo nom sigeleti a wo hu fa wo hwini ene wanum no na wo kire wo ho abon dodo akwan dodo a ededa wo ho enti ebra obo ano na onom ye no na wo soja na omu se ampa se eja bi wo baabi esa eja kro no a ene wo mo gye ya wo mo de etoto no enti ya yensusu enye gagai eni minim ena me na mani atie bebrebe se wo yesa eduwa ko wie se abuburo no a ewi ase na ye di mako ene enchene afono ho na amanfo di enjoy no da si buru ene imatwum osana na Krobea me obonte so na amoka no fa nochi yeah ene imatwum o obonte so awie ye chia wai ye da asenso se ne onso wa ha ene Godfred osi akra ya Krobea Asante ene abontem le crude yenso ye wa ha ye sire nyankopon hira pa de ma wate nyankopon hira o na onye okese se ye nusia se ya na ye ni age na mi nua ba mystic queen who say wa join o say hello boss mystic want to say yankopon ni adom yenso ye ho ye innocent kojo o say j ewurade nyankopon hu ye mobo na akra nyankopon so nhira wate wonya okese na untutu wadamo emfansi na wie adofo ye won komobo mewura babi ewo manim ha abrantie bi ekane ho ena onom ewo manim ha ewura akwaba ya eja ompom te say ewurade adom me hoye mpacho na muso hoye adom yenso ye ho oden de ewurade ase ye fra say mewura me pacho me de Joyce abna na me de abna Joyce the ad be frame me Benjamin Joyce abna Joyce me pacho Joyce free hin eba ha ne me pacho me te kwada so pe pacho hwanso na ufri me fi atwuma twede na de na do betena kwada so de me pacho ye busua fi ena meti abusua fi pacho okay eno so ye ena wiei asem bena abna ede waba yanim ha hyase na kyirikyiri mu yentie enwum eno awie de me ba ya enye bone enso edi maba kwada so ehwo ne ewo me ho ne tete me na menya amfie menya medu form 2 na me fi ho na me kwotena abepo jansen ewo eware ewusu adwuma ware wo mema form 2 sesei sa 2 sa 7 medu ho na me ba abepo jansen ho na be wi school okay esu adwuma wo mema okay ti abrabo no kɔ nanim na o se me san ekohwe ekomachi na efie na se abedi me maame na ye oba panyi wa busuam ti wona wose wohwe na me sister ketua wo amanane no be fa ne se wa wo nkohwe no ti na o se me ame wo ho no na me hwe ho na ye kɔ ho no problem a ye face wo ho ne se maame bi ye ba e wo fie ni fichiri na kwada so fie ni so abobɔ ho ye fie ni ni a efie be hye nti eto aso se e na ba na wo efimuno na chi e na ye ba ko so wusi na maame ne ba na wo ye oton cigarette ne ba ba ko me de e mate se oton wi omoto joto ne ni cigarette wi na
ye dan na chi no mu pria no mabenom no ho na okoka se mo mfa mfiri ho a ofa sebi minti minka ateni ebediu wifuo no ye beto ho papa ase sebi wone wada no wo ka wo ho asama kire sebi me yo ba warefo so ne se wo mo no mo so a enfama de eba efie ho enti ye den ya wo jare a untimi nni adwa na wo se wujai di se wo efie ne finfin e wo se wujai wo sole firi ho enti kan na wo beka wo koka se me pama chew e bia de na mo ye na eba ho mo sole ho a e de kwa na mame we kura wo ha adwene sa e atakwa me da we su na ade kire ho e wunya de enso ye be ye wa firi wo so akokan fo na e sha ase no ma de oton yi ensa no wo kura de ye ne wo mochi enso se me de nso agu wo no bama no se be ya omontena so no mo made ensuo to ne se ensuo no twe bidie na eketenkete ne kogu ama me sisa na obetu agu edan na chi se abewura ne dem me so me fa hu ho se ade ne megura de na mom se be ya ye benya hwene edura no po awio anwumro okoka na me ba be me okoka pe o me se ye betwitwa oba no ye be pra oba no ato akoso a na be Augustinim mi ko be me be anwumre boys be 10 omobo yes abama yisu sa efri bomu ho na besan ye ho no sa epoma so kura wo edan ne nyina achi sa wo obia ne de twetwa na no eje me duru ho no mu do police me so kura mo ya de na me ko report a ye nso case ni na boy ene na wanim mesrew utwa asiri de na me kuta ne be se de ho me ma me de for no me catch de wo ton ne na danfo ba ko se efe ne sakawa wodi matem koba enkura wodi matem okọ no we ko na we ba da no misi mi gina na mayese steam mintumi kasa fi se mi bie ma no a minim de besi enti mi ko fi na mi free police ni number bia ni mai so eye de na makofre police enti nkrofo edi matem sa na msi de happy ade na akoso a me akotokusi na me de atete me ho na say de me hu de meka bi se onu ne di matana na maame so di na ne nua ne mu di matam so o mani amo me anim ene ye sida ne akofa nwe ne nkrama ne ya begum eje se ye fie ho no emo anko anegu na me koto okusia ti me ba na me se nananom wo abegina me mpo ma achi no wi ma mpam ma nka hwe wo wie na be di me twa setem de a nananom nche mutumi ndi kosua ne ba opa na boy ne se wo so wo ma kasa no ho na me koy enti ade ne si juada ma ba tan a wote ye no e bia sister na ntisa enti bia sei no wanka ho fiada na ma me ba ko fie ho no kasa ada ho di ade abegina mpo ma che mo nko ma chi kro mu mfi de be chi wo mo na ya me do enam se se ada no obi aka che me se papa obesi mfi mu ni o ye lotto agent ono ne kofa police fo ne ba enti wa so ma me abeka che ma me ne se ne expect chi ne de wo mra ne mo ye se ne beton wi won hwe na ne ba no wi ni won hia nyesa obama yagu ne ba no enti enya me no npa kora kase dwa isi wedie nyame adi wasema ma na mesim de nyame as ti se me beti no se anti ateni hunu ana mudi me maame ne de bia mudi me maame twa sistema de me de minti me nka bi nkyerɛ wo maame na me be ka ensu gina ha ne nukura de e ba ako wo ka na maame se wagya wo maame ho e be di me twa sistem o fi nsu no bu ndua me frɛ me maame na maame se won de ofrɛ si me ba panyin so no de phone ko maame ne se ewo mu se de nana ne ye enye enso de ono so ba ne ye enye wo bia de a pemu no kore enti on pekasa me mpa bosia nko ne nane ekọ kwada so di kuro ho eno ka che me se me bayi se on ma ho de a e ka ne nyina me mfa ne ye nane duade mfiri ma me se menye se be on pe haw bia me ko tuya sika ne ma ye frɛ ma me na o ma na kwada so di kuro nso aso tete ase se de wono mo yo wo hono no onim ekire ame no eto da na se me koye case we ye twene mu twene so apaso ho eda ya tu wa me koka chen se ye koye case no wose ade ntine ama na di 3 days ye be ye case nti ye nko no onim boys no se wonye ebone a boys no de omo no se ade na se mo ka kire me nti ye nko na obefrɛ wo mu na se ne eno oso obefrɛ boys no afrɛ me ba ne se no a kire de me ba na ye se ne na si ade ni be frɛ me a kire de me ba na ye de ene anwo mu de a minim ya bo no ato ogu egusu afi se we ni maame ni eye exchange of words pe na boys na
agada we kyerɛ hɔ ɔmo so ɔmo pɛ kwan ɔmo bɛfa so a ɔmo bɛbɔ no anaasɛ ɔmo bɛpia ɔmo bɔ wura fie hɔ a wiifoɔ no me ɔmo bɔ wura fie hɔ ɔno ɔmo so ɔmo bɛtumi abu fie ɛdan no agu wɔn bɛbu dan no agu ɔmo bɛtumi ayɛ nso because ebi wɔ hɔnom a wɔ hɔnom a obɛtumi bɛgyina efie no wɔ street mu ano sɛ ogyina anim sa no ɔma short a na bullet na apete aba efie hɔ etuo pa obɛtia ne sɛ ato na bullet na aba fie hɔ afei deɛ nansɛ meyɛ pɛ na mehwɛ deɛ ɛkɔ na ahomete ɛna me se mede to obi anim sɛ ɔnka nkyɛ maame ne kunu sɛ mene ne mmɔhye yɛne ne fie no ɛmmɔhye ɛyɛ sei ɛna yɛ sei wodie ne medie ni enti mesrɛ no ɔsɔre anɔpa a ɔmpra ne hɔ ɔmɛpra me hɔ mekae na antentam meka kyerɛ ne kunu mia mehu ne kuru bɔ na mane antentam na ne ba baako bɛpra ɛna me se mesrɛ wo wobisɔle a pra me hɔ no aha deɛ mɛpra na ɔse rɔba da me na isi hɔ bɔɛ gɛ ne bɛpra ɛna me se me se pra wo hɔ wɔsɛ meyi rɔba na me se ma ne na wo ha wo ne deɛ ɛdi 3 days na wasan fa praeɛ bɛpra na mefa praeɛ kwasɛ de twam na wɔtwe mienu ɛna mpa na me se baabi a me na isi wɔsan bɛpra na mepia ne no korɛ de mepia no maame meka kyerɛ sɛ me maame na ade akɔ no so a wantimi a me deɛ wode ba me so me ni ahoɔde am na obɛko wɔ honam mu hunhum ɛna me na obɛko ɛna me se na kume to twene atoa so nti ɛnra boy baako no de boy baako ɛnyɛ maame ne ba onti area hɔ ne maame atena hɔ atu ye fɛ ne more cash otimi hwɛ mani ma no ka kyɛ me sɛ ada asɛm si yɛ ɔmo sɛ makɔfrɛ police ɛyɛ ade kyɛ ɔka kyɛ me sɛ fa wo jimi kɔfa aba ne bra ne twitwa no me kɔ Sofala police station me kɔ yɛ case na ɔmo abɔ awura efie hɔ aba me mai dem sɛ ɔmo bɛfa wo yɛ kɔtwitwa no me ba na maame baako wo fie ɔka kyerɛ me na me sɛ na me ni ho nti ɛno nto akyire kyɛ sɛ ohyia me a hwɛ ne naase hwɛ ne naase wagimi frɔkɔ no ho a kyɛ sɛ ohun me otimi wɔn hu me no afɛ na wɔhyehyɛ de akyekyere na obɛgyina ɛhɔ sɛ ɛbɛyɛ a obɛka na wadi watem akɔso kɛ sɛ wɔn de wɔyi n'anim woyɛ ɔsɛ oba ne yɛhyia no nɔɔso nso ɛnum wi baabi a ɛbɛbu bɔ n'adwene ɛbɛbu bɔ ntu hɔ no yɛ panyan na ɛsɛ wɔbɔ me ba no ne nyinaa eguso kɔka maame si me pɛma nso ɛkɔ hɔ na me makotua sika yɛ bibia sɛ ɔmra me na ɔno me ba ne didi na tem de me maame ne me nua afɛ na panakyɛ me de obi ampa makyɛ nso makotua sika sɛ yɛ nane yɛ mata ne mfiri hɔ maame si sɛ me bɛyɛ amadia ɔnane ɔmra he fie hɔ ɛnyɛ saa nana makwanse yɛnkɔ dane no sɛ me bɛyɛ amadia ɔnane nyɛ saa yɛ sɛ me pata no ansa na wadane na nso ne me ka kyerɛ sɛ me ba ne manti na ma ka ne nyinaa no ɔbɔ me ama matua ne nyinaa ma me si me bɛyɛ amadia ɔnane na asɛm no konkon hɔ ɛna yɛte hɔ ɛnso still wi ni deɛ ɛhɔ na ɔmo no baako ka kyerɛ me sɛ wo maame kora ntimi yɛntu yɛn aboa wo dwan wo na abɛtu yɛn watu abom sɛ pound 5,000 wayɛ bata so ba panyi wɔ 30 years na wankasa wɔ sɛ ɛna me sɛ me wɔ 12 years ɛsɛ mentimi nka ne nyinaa na nea meka nyinaa sɛ nra boy baako na meka sɛ wagye bibia agyina wɔne obi yɛ kasakasa kora na ɔde nkra agya sɛ ohyia na obɛpira no ɔbɛwɔ ne sika ohyia na ɔbɛbɔ no na eguso ɔde akonnwa abɛsi ɛhɔ na ɔbɛtena na ɛsɛ wɔtena hɔ ɔbɔ ano a bom sɛ boys na ba na ɔsi yi akonnwa ne firi hɔ ɔne ne yɛ exchange of face na mebusa me ba na me sɛ mesrɛw me de nyankopɔn di power kyɛw twa so na hohoho na fe ɛyɛ na me kra afiri me ho na yɛ de yɛkɔ me kurom kɔpɛ me nua ɔhene bi sɛ ne asɛm na ɛkɔ no ɛyɛ ma ho nti wɔn ka kyɛ mpa ne sɛ de obɛhu bia na fe de ɔmu n'anim so na ti sɛ yɛde kɔ police station a ɔmu ɛmfi dana Monday me bɛyi sɛ maame ne mpra hɔ na wabu nsuo agu kyina apɛtɔ mi sɛ maame ne pra yɛkyerɛ hɔ bobɔ no dua ma ɛyɛ sa so ɔno nim sɛ ɔno yɛ kasakasa boys no ɛbɛ awɛ so to ɔne ne ɔno asom kasa ya boy ba ko bae wo sɛ fan boy sɛ ma tɔkwa no awɔ nata na maame sɛ ɛnyɛ wɔn tɔkwa twa so ɛna wɔkɔɛ adura nwummerɛ no boys bɛgu akyerɛ hɔ sɛ wɔn bɛbɔ no sɛ maame na kɔyɛ kɛsɛ mba ne didi natam ada no nso die nyame sɛ nkan na me wɔ hɔ wɔsi ampra ne kyerɛ ɔpra ne kyerɛ wa na wo te ukunu abusua fie enso yɛ te abusua fie enti mfi wo fie pra ne dan akyi asɛm wɔ kan no maame ne sɛ odidi natam na wakɔyɛ case ɛna ɔno nso kɔyɛ case ti me ɔyɛ no sɛ maame na kɔyɛ case atia me
na me so makoye case na me kɔ police station me dru ona sister na owo ho no ete ho na CID ni no ba sem de me ni no enti odu ona de o in charge ne ka kire CID ni se maame na ya na oba ha no pa no wa be ye case tia boy no na boy ni so be ye case so na boy ni we me hia ne din ma pe na che me hia no papa fene ma ne mra me hia no papa ti me gina wodi na me hwe police no na me say officer boy no me ba no me ba be ye case maame oba ne fene ma na me say oh nya botre me say fene ma na me say be ye case fene ma ne mra na me so kwa adwuma fene ma no so bo kwa adwuma na me say ade na o susu ntia me ade bone be na ma amentia de wo cheche wasema che no wapon wo ko me na me wa na me say fene ma ne mra no me ye dey fene ma ne mra no me ye dey no wa hwehwe na che afi o ka wie na me ko na me hu se nya asem se obetie me asem American ti wo se me ko me ti se ma me muti fio na mudi nkwase asem no e kokota no obi akoka na asem ti mi dane me na me se wo fa wati obi dio wati obi nso de ya ye di nkwase ye ti efie di nkwase asem na anu aboa wo mo pa ye pa me de ko in charge no ho abo edura nwum na wontimi ntene fie ne mfimfin efi sesi ko no wose wura dem because ni e to abo ba fie ba bonkum ne nefa enti ye kura si enkola na ye saade no afi boy bi ba ye nchen wa makwan na obedi holidays wose ma enya nkolo hwe boy si na abeto no ba ko na ekon enti ketuwa yi na wose ma ye nko police station ye ko na sister ni se wono nko na ewo ho na wose ye ba ntem enti ontimi entoto me enko enti ye nko na ye mra adapan famra in charge no ehono station officer no ti me kwa msisa aboni bi na mkwa na me fan se me nyina na me say me ne me ma no e life ye risky they say me nyede na obi sam say wanya me pese wo ye dey na me say me de me ne mumra o enti de obetimi aya beboa me say ye tifie honom ne ye ho betoye na wo se wate me so kwa ya ade kyen na sa KCC ya say wone ne kasa na odi ahye ne tirim say obepra no ti enra no agoisi waba oba ha na mo say umuhia de o hwefie na nyese omdo mani be pesi ni so obebo mama ne awia na me firi me krom abedu na me se ma ntana se kwa na me se me be ma ye mara osi wonam nkai kwam ho sa se woti he boy wona wano che se wona wano odin odi twade afiri ni mfrachire abona na wabu ahwe nti ye wo ha no e na wo frɛ yen e ka kire yen e na me frɛ unit committee chairman ni se bibia no eja meni obi a me frɛ no wona me frɛ no nti sei na asi na wo se wo so full police station asema be kan say police ni say ono nkwache boy ne mara na me say na wo de wo betimi akwache dia wo de twede abona hane na ama na tiato no ono nkwache boy ne mara ti na betimi akwache no ndi sa ma ye free here ye koduru ye no na say wo se wo de apaso aba ne so ama ono so de one na ko ama wo de bo abonitiri enru anwumre no akra ne maame bai se wo de ba beto manim me ba no we na se me hu no ampa so na me hu ba bia owo ti na me agye me yemagya me hu mo aka kire me afefiri ho me nte ne nka bi boys ni fi a me bai onim kasa oworo so nti won pe kasa no bedu amotifia na mo jibi na mo di nkwase asem ena na de na obi a bi na no na mo di me maame atense wo ne se ade nti na wo kasa wo ba me bai so afe boys fi o more than 30 ne de me yan say menti mi tita o mo si basa na e ma homte ye nya o mo no mo mo we nti ba ko de o ka chense fe na obonwi wono ne ka chense nya wo ne ye hwehwew nti kama no tum ne che dem ba ko wo so pono se o pe kwan ya wura dem ho akwakobo akole tese o mo nyina obie ba ne so ye yi o mo pe we atwitwa ne nam pa de okuta pan de okuta oba obufa eba afio na maam ne se maam frem bana me na metua ne ka wonim ba bi obekọ wonim ba bi tite ensem de oka bi na me se maame me ba me mo akonwa kra wontena se me so me ye ba atenti minim se de me ntrase wo kra mpo no chenya ba me de police ba becho na me se me da ase so ba ba bechi me da ase ano pe me wo ho no ba me de me ye ba atan me ma na konwa no de ato mani se kwanya be fa so wonde on pe manso kwanya be fa so be hwe ne ba no yare na me se mate no se we ni nwa na bo so we akoso ne sa na we de bobada bobo na me se enya ne kure ne penye ne sister ba na wo ho no se bibi ni a ono omu nenam nti bibi ni o na o ma we na koma ba fom eye de na afi de ono ko ka ho ama o ma bo na mum na mini ho
timi nya na mu akra na yare hwe no na mpa no bi sam se maame eya me ba di watem na me se oba ne de me nanim ade tantan kra me su nipa de hu ono ne ba no de we pra no ono ye friend say ye friend more cash aha se nko ono no be pe we yadi ne bone da bia ye on recording wa ha omo so omo tena ase da one maame ne kase mo mpra on record o so omo tena ase pra ne ko be fa so mbebo no ba ko se munhwe ne yi o na mo wo maame ne obi di ma enya mo do se so obetimi wo mo so be pra omo be recording ne wa na nyame aya adom ono na tumi apra obi enti na me ka chen se me de me ye ba atan eya me ya na mo wo ba ne de e wotimi ka chen se me fa me jimi nkofa me ba ne mla no mu hwetwa no me ba no mu nya no mbebobo no te se no ma wo ye de na mum na ya de hwe ne mum ene di kan na ne ho to no wia ena me wa asama me ne de be ka me fa unit committee ni no na bibia na me ne de be ka ono na ye me dance a tuodo a efin because ebe ho no mu so enti nipa no woni mpa enso frɛ na wontimi ni adanse enti no me frɛ no na owoma na ma frɛ se me nua be ma ba kwa kan na asem bia ebe ka bia aya adanse ayeden abem na ma me ne timwate no soro koi ye be ye dru kwan so a yes boys na boawura me fie aboawura me de me kunso ani afra wo dem aboawura me de me nim ade kora omo kopa ke kan o ma abu se omo pewe etwitwa no na ese me hu se eye pro to bi no mapoto ma hye dade saa boy no eye na se one ne ko a na se o manya kwan aye ne dum beye ese me nim se we omo pene na do omo beye no ma omo kunu kora ti me baya nana amane amenem mu me ma me wo ewo ased oba ye friend sisi o no be kasa de ne wuma ato aso abesi sabe obi busa ma me se me de na to tankro me so me nim de meta anaje owie ne dan na wa extension wa da na ani me be ne ko wa ya man krofo ba jwa iso ba no wo me se ma onye na djuma because me ni adwin bia na mu ade na wo ye no e na me mpe na me koka o si fio entem ho nyina obi anka me na meka enti se me na ma ye tamfo ti wo se ondo no wo boys a was bi tambia no o mu ba me so enne dua ya ye bai o ma baawura me dem a me kun ene efra e wo fi e baawura ho no ne ma me ba ko ye frɛ no obeka Esther Jesse do mu ye ne fi ha nya asem keto me nim de me ye nana mo dawro ma una mo ka de oni bi asema no una mo de oni bi asema mo me de abeda mo enti me srɛ mo mo ame tubo kwada so a wote no wo area ne ye side be me srɛ the regional police command and you have a missed call santimantamimu posidom we there is just one call sɛ kwada so de hye abu akwa ase sɛ abu akwa ani abu akwa ye division ho na sebe sadia we kura no sebe bra na ye yesusa na ye nim se boys we mu na ehye no wiram ena wi fo kye wiram wi ya nhini wo fie ya hini wo wiram enti wo ya wi ni a ne afro wo wiram ni be ma se wo hye wo ya wiram ni enti nka wo bush ena wi ni wokɔ enti ane a wo behwe no wokɔ wira bi mu na wo behu se wifo abɔ omo parliament kakra ɛwɔ hɔ ɛhɔ na wifo hia gato wo mu hia wɔ hɔ na wo ma yeyi wo mo neoma na wi ya hye wi ɛwɔ fie saa asɛm we ya ninua ene free kronoma frantwu bronkon they say to say ya na no de na assembly man sa bread de no ya assembly man honorable adosa akode na nani den sa papa ne de bronco for pa de mo lusu ade na papa na nani den abaya no ton sa neoma no ya twene ba afidie we so e ma ne be kikansem kwan ya posifo tumi kye no ya de ni koduru kwam ne yi na kogina ayi anweaka achi ne yakwa jiniska ye wia ne asa gya na ma ne kɔ so wonkonkoton ne wi
and what did you quasi asem we area ho girl no afidie we ya so a similar case and na ye ni won na buika bo mu ye kire say na wifo nkwasi asem anu omu die wo ho na nya asem ketoa sa anyoma ne nso se boys ne nonom no omu di nubone di abebe bei wudi mu red money sa anyoma keke ka ho a no oma dwen na adu omu tim na asei diwe die na be ye tumi a kire die senior mai also be dey me kan wono wa hyehye wo se wisie na omo hyene nso emuomu mutu na wa ye hata enti se wini pa wini honya de o obi a wo hye ne honya den na emom wo ba wa weapon ne ho ebi a wo de sekan wo se wo ye wini na ye kila ya afansa ko ne ehwe wo mu atu se wo bi gina pa se senya sekan bi na kura wo ananti wo ye wini no akobotoa no de ba so no atwe apaso no de ba so no atwe sekan langa no de ba so ye wo wifo asabesabe won mu nyina ebi wuo wotuo hye wo mo enti no atwe no de ba so enti abasa wonu wi ni gina house media me ye killer wonya killer wonya den de wotumi de ne nsa be ma tu be ma gina toto no ono na ne ho den na nya bo ne nsekan no ne mpaso na amuyi owisie ni nti mumu atutu moye hata na munnim nsunsu aso bone a saa de ende bebrem nti ya na adom brem you people ya na adom brem you munim se firi kakra na mu fili woni padua ni mu nti no ya no aye high kwasia wo ye adwuma de komu obi maame ani obi papa e de ye yie wo ye adwuma de komu obi maame ni obi papa because so te wona wi take a chew wo da bi hye ya na bibi ya yew entu nam kra na no akra chi bi wa hia ye say yi wo kra nsuo kra no siriama is it yes it's called the demiro oh mami 5 city vango tonzio uzu kra nsuo okura nsuo sacha wotei ebi kura no wo say ka kirem se mens kan kunkutonsuo ohu se ne ewi asete o say wadwen in the name of me ye killer enti ana wi the regional police command moada mebru we die petition emra so wo se kwada so area bay asem na wo kan kire me area ni ye me wo post office wo kwada so post office ehode anadwede ba efimuru na omasi anadwede na chi area hona na meka efiasi ehona area de wo efimuru efinishi no omasi no foforo ufiri so ana aba efie na hona ye anadwo kasa anadwede enti wo wachi no waye bema wo ho ana bama wo ho nse krasi dan tete wodan no ma ye bema ewo achiri na yento wall yento bama wo ho a ni o motena mekoto no motena so eda so ye bia na no ma o mo ye ne ho nti e na masesa nso e de gu bema ne so enti nkanya tena wo motena ho no ne hawo hame so o motena ho je mframa mini problem but so betena no ma no wi na ebe gina ye ho wo ka se benti se ya ne no so na ya enti se ye wo ne obey mo nkwan de sane mu no me mane nyina ketu e no na me kasa o mo pena ono kura so de onim kasampo enso wo mo ba o so be nyina so mo di matabo so ne sa atomikom ma jai ma jetwa so enso eno o mo ba ne so se mo area ho sa kwada so post office side oda assemblyman ni ho ana assemblyman kra nim asama meke onabo Ernest onim amaka me kachere no dem ti answer all your announcement or information was say me say obi fi na ko obi antra me bama no mompe kwada so sa area ho assemblyman fama me yes your friend honorable Ernest mompe ne fama me and all your information center so say be sim obi antra me fichire enu wi enu joto ho na adane de omo sere sa wi for no omo si ho nyina yo o si kwada so nyina yo mo de o na me de mi frɛ krase ba no me ba me ma ye nkyere mi nyansa ena me jimi mi frɛ krase ba ye nkyere me ba wo se me ba wo mu no mi kyere mi nyansa no ba jimi na me jimi wi fo ne sabra no mo nkyere o nyansa
adenti na oba we no omde wo mani krache adenti na wo ne yede yani asi uso sa brawanim mama chu adaro man ase me ma me no na ma ne ba panyi ba be ma panyi mi sister eflu am na me ba na nsem no atoso ache free me ma me mo ko 2018 2019 na me ko 2021 January na me ko ya ko ho no start from me bra no so me bra no be so le akotena akiri ope ma me ne nchen akonu wi onu wi a ofuru owura fi a wo twase be ka from ma me ne ba kwa be wura fi adwale awi akọ adwuma o ka kire me nana aka ma me na tukwan ma to atwa me ma me so ono so aka esi onu no wo fi no so a ma me sa de nani esi no so o sole anopa na bia o ya ade wo fi na se fiti tetemre no o hwi so ku agugatam ko prema ni wo ma me ni di natem okopra ni mfichira na ma me ni di natem ne ma na ton wi na wi no ma betena na ya bi ono na wokoka no gbe wodika wa kansem hun boys no ne ba na di junior o companion Sakawa ba Kaske school boy Van Dam aso ma yo mo ho kuo baako na o maka omutira bum fat say baabude na na ma meton jot no onu amuto wi ne tena mo nti omum na ye nipa o mbeboa no se me wo ho na se me de ma no be ka say de omu ye ne nye de a omu ne bi ginam akontokwa na ma no nti de bumbe ye bia no I can't remember say last year 14 February na de be chama mi sister edin birthday me best friend pa o high school na ma me wu me ko yi enumre ma fa me ho awie me fra adwuma ba me na me go ye adwuma wa IPT me fra adwuma ba me fa mfichire ho na akọ obi ka kire me say boy ma miska nto jote na me na wade na me ru afim ko fa 5 sin me de ma no na asa na me di sankom na brante bi aye say hey we de hwan na eba no we de hwan na eba no man kasa say me de minim na me ko ba me diska na man na hey onu bi twam aye so aye no so mu ade me twam a me ko na mrantie miensa de odi animu ebo me a so ko otu mi botu na me bo ne nsa na oda na ni na no abo me pan hey wo be ko na me gina no matwe mi nika na me hwe na nim din na me bu mi timku de otoso mienu kura paso de otoso miensa kura paso ma me ne te wo no wosere ne ba be ma sole anu abegina no hwe mi nu wosere ne ma me mani mienu na agina ho Kaske ni da de akoro na wo gina ho mo ka hye koro na san agina ho no ma yero mo se o mo nu kutupa kia ne ken o mu di hu na eto ma me so se me ma me e nipa onkasa asem ha no pa wo ya de atia no onka o hwe wo se wankasa obesesa wo sesa fine wan sesa fine ba atoso ese me koka na ye de ba me so me bra no onka ti o no mu na anyini nti kuro mu no asa oni assemblyman for wo fast ne unit committee for wo fast for na anyini ti o no ntimi o mo ntwen ti o ya hey twaso wo pian na ko hyedem na mbio na me hwe ni din so o gina ho a obi ankasa ba o firi ho na o ko so fly o mo station ho a o mo na ye mema aboa twase ni mo ye hwan de na mbiti ma che just a Sunday ya Saturday ya me firi adwuma ba me ba na kasa ko so echi di atema me di ma fa ma adwena mo me mfi mo ko na minim de nti a mo ano mo kasa sa Sunday adechi Monday ano papa me be jale wi me be ko adwuma no se ma me atwe prae de se firi ni fie abegina ye mpoma chi be pra na mko fa snap to na mhwie sugu na suma mi aketo se onto Asante ko su amlem na mko gina che na me ka che se ma nuwe se ne de ya gina he so wo asubu so ne ma me betwena so de prae ba betu ma mi de achi a pra na me hwe wo pra me bodua so de nyama bu me dua enkume wadome me wo pra me dam yiro ho ye wo nyoma na mimini uhwie o me kire wo se efichire wo no fosuka kwaku asase no wo no wo tra wa be yediem na se wo nti ase a wo pra me bodu na ade nti no oba mu diem se on na ebe pra mo de ama mo me nti ase eno mo jote e ho na osate bi akonwa ni si o ma se da ye bench akonwa efiri ba anim ofa akonwa free ba anim ono asole ano pafa praye pra bobo akonwa na no mo wo ba no afa na ade akusi ba bi e babo ano atana no anu wi wa cement wono ho na be ka ye ho ama ko bi wo kro wasa dan me duro wasa fele a wo be cement na me ndem tutu gui ti ade che obehwe ese matutu ho no ka chem ene de wa na se na mu emi se we ni konum bi wo ba bi dia ene mu so benom ne ho na so mu koto so onu be bo ne panyan mi so menim ba bi a onum no a wo nim se
wo se wo hye no wo mo ho dabi na ada na ade wo nhye wo ho bi se me bla na ne namfofo no wo mo mi so a ye betena wo me ma mo be kai se ma mo be kuru mo ka se me ma me ka che ne se me ma me kan ka che ne se me ma na wo na mo fie ne yenko ne yekoy me bla no mo ne kabum ene di wo mo dwuma wo be ya no no ni wi no ba na mtwas ne na me ntena se akwa ma se one day anopa bi wo ye no de to table so or two tables so na fa na mpofa na mbeko to me ma me cupboard so na me tena hwa na kan de obe ya na ko na mko school na mpon school ba me ba me ti wodi na ade na me nkwa me bla ne wo muni nana wo muni fie na wa fans wo bo ma me wo ye o tini che no mo ne me nana ko asi e me nti ase ti me fa wi na me kwotena me na mfuo bi te kwada sunsuom me kwotena me che na o boy yan wi ne tete wa ne nunu bia ne sole na ba ti ba me ti wodi na ye me ya me di ya o makomum se dia na me nkwa me bla wi nunu bom wi na wunya wi a wo bedi me na atem sa abro no wa de ti me na nua ba ko na ka kire me se no to wi wa kire o wi na no to wa kire o no ana mo ye ya na ye be kire no ka o mo boy na ye di no ana me na ka kire se wo funa ko ensi me mamu biu nti ama ne bufu ye ano no ho ni mi na atem di ade bia no di na atem ti ma me na ma na dwene ema ni nyansa ema ne ntiase ya ska se wo na di wi wa anyi ni si nti wo kase kire no na wa fa na bufu no abekeka no enti wo mo no se wo kotena ba bi shibi ni wo ni agodo nti enti wo problem ni na no me a me no mo nsere me no mo ni good morning me no mo ni good afternoon me no mo ni hi me no mo ni hwe cause me obi aba na oba wana abeto jot no wonsa no me ma me nton jot me ma me nton tramo me ma me nton wi me ma me nton sa da asase no so no enkan ye de ho enya ba ho no so no aba ho me hu da kwada so kuro na yete so no kuro no mu mantini na ni me mrati na ni musumini mu bia minimo bia obi afa mo hotan obi a nya me de ope bia se me ope so ye me de ope nke se me ma ni nyina ye sa asem we ya hunti asem we kona me bra yi nkonfo be start so mu di ma me ata me so a wo ba betwema ko chefi wo kwa omo kasa ase hu be 5 ni ase kasa na bafom wo free wo kwa na ye be soso na wo jaiye owura boss jaiye that's boss he ade ba ko a eya na enipa nim nanso ha ne nkwa wisie nti me mrantie ya na mehumo na matu agu wi so na mo hyehye a ya na mo ho ye me mobbo kire se sene obi a ono na ye tese officer e won sadwaase ukọ betwani na beso a ye wo tese officers abetwa no wa wunnim mu no eye wisie vapor tutuo ma menka ne saa eno ne dane so kokokokoko ye noa enti true vaporization no sa process no ye condensation ena me kire mo science enti eno ne boa ensa no ya ne foforo no ano ohye apetahye asem na make you enti utwa hyehye no ewo saa kwan ne so a de yaw ne se draw enti obi wo ho a yetumi ka se wanom nsa metwa photo onomu a yetesen officers ene wonomu a etwa boroso no draw won sanso ene wi draw nipa obi a wo hibia hu na anu no wo betena ha no first thing me de mani hwe wa nam hu sa wo hye obi a wo hibia draw no se wo hye pe draw na draw wo no nyesa fe ene ye wo fe na emum eyikum enekum obenom
echina bi wo kasa twai ubenya hawom enti se wa study a ono mu eta num wisie wi cigarette nom ne ade che no omo ne efam yekutu bi aponchira ni be shem tutors ni blow enti na se ukodru Roman hell ase ho na boys yi shedo a wote tak nyepe me ka ne tek enti mi na me ya me tek basa masankofo ni bi nkana obete tak adozago tutors no a blow wi no atwa humfunyini enti ya de saa etisiw nipadua ni mu ese wo honam akwa no nti ebewi ase no ebo hwe ho wini odia hoden eye hyehye na wifo ye kire se ye wa hoden wini bia ni ahoden wisie wonum aduru ba bia etu mu ema wo ya hata se won hwe ye na wunkura hwe oba besia no begina obebo kire se umu ha enti ye wo kakra bia wudi so de wi etumi ye nipa no ade a ye yesie sanka mfaso wo so anke ye be yesie de nyensie meti ha se mikura ma de na meye na me de sa de kro ne kwa akohye summu ena akwa e kire se sa de ne nya de pa sa na mote bola so ya munyina ho enti yei de akwa fa beef ni nyina aba ne se we nim ye ada na wo wunim ye ne nyina wo one area wo mfa ye homo yen na o maame esori a wo no be kutia ye mewa no wonso ko ba bi kokoye bi wo hu se ne etie no na yei nko no nso kotra obi ba ma achi wa bra ha nipa no a nipa ne nso wo ho kwan so obetumi ame ache no wo ho kwan enti se yei wono ma metena fie no ma ye saade no manipa sebe emepe no mekene no de bekọ akohye wiram na akoye na wo ba betena ba bi a ebetieti obi fa ahudie so a sabe ye mfomso enya wo hye na mfa ho enya wo wi a wo bon na mfa ho na emom menye de betia nipa no fa ahudie so sei mode ma mi nkwa to esaniem meka say so sebe woni eni bie manso nkoa o oma sebe eni bie wo manso nkoa o meka say saluta swa na bia swat anti robbers eba begina oni elodum dimu gum eba beduru a mo ho embo yeni aye maame nom ne papa nom ni bie no yen ne tete wo mo adai se yenya mo dai wifo yenya mo dai mo maame nom ne mo papa nom tifie na sebe ne nsuru gudem eba ye ye pra we nya na maame diso a wo be peska free beb na maame wo bi anko be bo bi o se wo na ba pra me ba enti mamska na me fa ne nko onidi enso ne ba no sori a kilasem ene ye ne de ubeshia nkwase awuo ne hono ubehunu se nyame oyodo krache jai hie wate boss wahia che jai ko ss no okọ ss no wo ye de na wusu ahye me blano numwi fitiano papa 6 o'clock okọ awuma tem to be so le be 5:30 no akotena den to ba numwi a oye fan a no asole utwase no akọ ti we di o de to fancy fie no get table isi fie nanim sa ana pan susu o de usuru aba ne bottle guma abro bi besesa ti me ko na o de ato a okudwa na mtam fili ho na mbekoto na medium pesi me hu die nti a na se die onu fili a me nana aya wo ye me nana sa enu ne ya ade a ma me di mu wura ko me di mu wura mu nso na enti sa de no obra ne de na o tamo ye ne na akohye ene ma wutom so watom se watom se wunyae e de o na pese hu enti that day no hye sa no ne wie ye no se ngo hu awie enti nka dogo ade no wan dogo na still a oda so kate
no da so kate enti wahu de na apese wo hu na wie but still o da so hye na wo hye aye odai unya de o de emfa ne say oti hoi wanya kutu ba ko say kutu say bab o hye aye odai wakudidi wakopo bia ada eno ano no die wo ma no bia akopo bia ada wo adwuma bia waye wo adwuma oti wo ba bi omo de ntisa omo de diu ma me atem enti wo hu si ye diu ma me atem sa ne hawo nso etiefo asem we course ye wo ho maame na oyɛ saa ba na ye frɛ ne sɛ anadwoede ye frɛ ne obagina na deeper de frɛ ne anadwoede obagina anadwoede obagina anadwoede ena wiei ye ne wo nkomodi asem we ensem beba ho kyerɛ sɛ ye de nipa nkwa etu esan mu a enye ne kwa so ye mfa nipa nkwa entu esan mu abrewa wotene ba bi odi emfa nse ne ba na ehye na maame na mo target na mutumi to abo na mo pene pra no di na tem obi maame wonye wo hwe na wo sabe obi kodi wo maame atem na enya wo de na betumi abegina bedi obi maame atem a me Krobea meti hey wakodi ma ene ya kire nko akume ene ekume odi ekume na me nko wakum ya wie no mahu sabe ko ene ya machiri ade besi machibi ya me mfa ho na emo meti ase na odi maame atem na me de mani krotua wisi a etuatua hoi behwew na sabe wo hye me nso minim hye na wo hye okɔhye ba de bedi maame atem na me nso me hye makɔhye aba na me no mi anu de be face a na disadvantage a we wabetom ne se ɛhɔ ne nyɛ ne squad ɛhɔ ne yɛ different squad ɛno na yɛ ne how saa nneɔma wei ɛna ɛde squad ba no enti assemblyman ne committee fo a mo sɛ mo anhwɛ yi a dako deɛ ɛbɛte ne sɛ ɛyɛ squad na ahyia ebi atwitwa wɔ mo ho yɛ prepare bi enti sɛ ba saa deɛ a yɛbɛka sɛ posi adi mirika bɛkɔmu ntɛm miwa na ɛhyɛ aseɛ no yɛwɔ poti yɛ wa wɔhyɛ aseɛ o ɛnso ne anyɛ ho hwee ɛba yɛ ɛbɛyɛ ntwitwa deɛ yɛde mirika bɛkɔm ni akɔ yɛ na ba ne sɛe na kɔ ne sɛe na tua ne sɛe afei ne yɛkɔ te investigation team wɔ hɔ sɛ yɛnkɔ investigate miwa na nke bɛtumi ayɛ biribi okay mama me ne hepa plus doctor ɛmɔ nkɔmmɔ ɔhwɛ ɛnɛ yɛ yawada ɛnɛ gya nkutɔ na ho so aba homa ne so ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante awia yi yɛka ho Yankopɔn mmoa mo na ɔnhyɛ mo den ɛwɔ akwanuasa ahodoɔ nyinaa mu yɛn so yɛda ase why sɛ na wie wo nso wa join show no live Dr. Ebenezer Ajiman ɔno ne panipa a ɔda Ebenezer Herbal ano ɛnam wɔnsa so ɛna Hepa Plus Pavi Plasmos no abedwa so na yɛka onuada sani onso wo brenie sɛ obɛma na abɔto na watutu mrika akɔ baabi a yɛtɔ nnuo biaa wode akɔgye wo Hepa Plus kɔgye wo Pavi na gye wo Plasmos memfa nya kwadwere onua nonom yɛwɔ biaa nsuo wɔ biaa topa yɛ na wɔnonom a nokorɛ me se wo sɛ ɛbɛboa wo Dr. Hepa Plus ɛnɛ yɛ yawada Dr. Hepa Plus akɔ aba ya nana ɔpanyini na wompo mu Nyankopɔn adom ahoɔden wɔ hɔ papa yɛde Nyankopɔn ne ase ɛnɛ nso yɛ yawada yes ɛda papa ɛduru yawada sɛ yi nso deɛ a nneɔma wom yes ɛnɛ yawo yi Hepa Plus Pavi Plasmos no ɛnɛ doctor obɛma yɛ bia no yes enti ɛnɛ tu yɛ ngidie mpapa meda ase na menkyia atiefoɔ ne wɔne ɛhwɛ monitor program no sure ɛwɔ social media sure nana Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos nana ne boɔ ne nsesan da bida miɛnsa ne nyinaa na yɛ 60 Ghana cedis no Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos good ɛna sɛ yɛma na yɛ simple sɛ ne nsuo ɛwɔ hɔ ɛna ne tupaye no nso ɛwɔ hɔ ɛni nti uti Otec a sabre ya no mama esta se time nkɔe ɛna bibia so nyanka echi de obetumi aya ne sɛ drugstore bia bɛn wo bibia ton aduro bia no
okwa wo se o pe hepa plus ne miensa ni nyina bi anom miensa ne enum bom na we na eyeye dudu nipadua dudu a meka ne se anka wantumi kura no busumi ni nyina no nya hepa plus baako pavi baako plasmos baako se o chewa wo nipadua no 60 Ghana cedis busumi bia na yenu no ma ni bi ye ma ne ye fe ebeka be na otwe mienu ana na otwe baako ema sebe wabuninsa na wakai se busumi me no hepa plus pavi plasmos na wakonom eboa ma ne well-being ni gina yi na de nyina so adi aboa no ewie ni yi so aka ho ya yo obema ana wumfie no kwani mo de sabiu umbusa de obetumi ne se ye hyebosome nase a first week second week ni mu akai se menya hepa plus anomana na hepa plus na ye kan so ye ne miensa ne ye kan hepa plus pavi plasmos mede me personal lines e chew ebia na opesu bisa me doc me ba no obetumi anum bia na na obenom ne sei doc me nua bi stroke diabetes ulcer me ankasa makoma yare doc me masem sabi infections doc me yafunu mu aya na sam from me ti na edwa me dware wi me ti me ho sade wo hawo ne tie no frɛ na bisa sɛ mo abɛn na sɛ me well-being ni gina yi a metumi enya afri enuonim good enu no available baby enti baby a wo pese unya binum bia no uko drugstore hwa obenya na pese o frame a 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na enoni hepa plus pavi plus na opanyi bi de wa ma de ama mesime fama and we no de ono na de ma mesime fama unti no me wo ho kwan se me tudin na oseme ma o de note baako 200 cedis na de nti o de ama se me fama oni nyina ne se emre bi me ne wo ye interview wa ha na me mention se na obi stroke tete no wofa na omukope hepa plus pavi plasmos ema me de tum class wa mini nkosua no be mienu so no so amini nkosua nan yes after be 2.5 years na ono so stroke nyodwe ya ready na to them and me no say interview na shey ni kran ema ni koto bi ema osoma so ono de wakadem ono de sabiu ontumi nkono aba enti otie say interview and say ene say obi atumi asori akeka ame mini bidia obi a menso metumi adidi say ontumi man nsa so kra 2.5 years eno decide say ne munkoto bi mra na menso me no monkanura me no monhwade o say ne ono atumi dware ono atumi etete koku ni adeduane di na enan na wa mene ni nti eno wa ma o say kusuade so ono atumi amene metaphoric kusuade a and you dey so many kusuya pa nkasa powerful ti me mfasa 200 cedis ma na onso dey kusuya bia o sabe so me mfa mene but say doctor onia stroke no dwe ya de de wato form no o ma dance ye bapa o ma dance last time na Dr. Cash enso share obi dia o dia o ma dance ye bapa edro no boa ni padua na nkasa me kamere bia say hepa plus pavi plasmos nyakopon de ache o man enye yare bi adru say diabetes ulcer ana typhoid debi nemum ma wo ni padua na nya hoden ni padua na nya hoden a eno na di ni ja
ene nim se de esi hyenefa enti adanse na eba ni indicate say nipadua ni nya ahoden no adwuma ya boa woni obi se ne menses na emma onom hepa plus pavi plasmus ene o flu kama obi se na pains na no mu ene onhunu bio obi se na ne gidie ni swa sabi ogina pro na chi ebom kra na ontumi nya hwe but ene ono atumi kobi efa de wo mu bia na asade bi otumi fa ye de so de obi se sebi na aduane nam ne minimu kro nti atenkan ne ho entwi no yes ene odidi na nsuo nsi ho kra enyi wate ase so o hwie nsuo guso a ne so o hwie nsuo guto ne so obi nso se na ne haw nyina ne se sabi infections nti ayo wa no bibia kerosene odi wohurum ade ni se kwa hemfi ho na odi ko enso ene onyusu chemical bia obi se sebi no de o describe and o explain ne yare no crowd mo say na dwen sebi ha no fi say labs ne say onyare scan kire say o ha obi ani ho enso no anso so yare hepa plus pavi plasmus inti adanse ne edodo me personal lines are bet me afre na me ni wadi nkomo 0542 77 85 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ni Hepa Plus Pavi ena plasmus na kosuamene ho asemu ana wo kan na no ena ye na moa eja kwa me de wonim ba bia ya wujame enti ojame ho no ena mpanyimfo omani afi kakra ba ko hye ninika ena waje ne space ena waje ne club tea ena ba ko nso ahye long sleeve enti enkoma no wonu mu die no utumi se de waye ne ho akokora brante no na nneoma bi nkoyie onu mu di mema nkomo na uhu se akora ne ho kyere no ena miwura meka anim na mbiem na miyi to paye ne miensa ne nyina bi no ena nse wada mebru enye nkomuhwa na meye but edrowe ye ne ye enti jemiensa we nyina bi na nso kosohwe osio miwura ene fa no mama me ena metwere o me noma ena mde ma no ukua da ye nura yi me wo hwa na me hu se me phone na ringe eye na no dua da ya sam na me kan yo ukua da ye nra na me hu se me phone na ringe enti me peke ye no eno asempa cho nipa asmasini na am se ai we dia wada mebru sa wonya hwe a maba himfie nka wonhia me na am se na himfie die ba ha be ye de o so de brane ani nkobo bi na minimo doctor say what you walking kase say what you walking kase wo ye krobi so ye kase ya wo di mu pa wa santimamu o se hwe daruma na me hu adi ho ye kwa ho na mini ni paso mesi doctor na am say Hepa Plus what dey me kwachiri pa o and o she nanu nansa bi pe ya wono ma aduro no ade a papa ne kasa ya man no simple so well being encha meji asase wo ho na so well being ni ya nti na me dia ba be kan say Ghana o de abusumi ni nyina wantumi no Hepa Plus bomodin 60 cedis ba kon pavi ba kon plasma enfa o wedi anim na se yare bi na ehunahuna wa o de aduro so yes o de no moduro na hyase se o benom Hepa Plus pavi plasmus ne bi aka ho mesre obi a wuti Otec se o de se wo yare o se wo nyare o ye nuane a ye die ne niam a ekoye mu o de me power chew se Hepa Plus pavi plasmus busumi bi anom bi o de no mame fa ne se o no ma na Krobea ne Dr. Ben
na wode ye ne saa ne yenhwe obo nse sai na nipadua no na wo boa no me de me personal lines ma fama ye mesra enye no na me de che enu no enti ofra ebia dog me ha me eduro no beboa me na menya bia to he we ye me personal lines from ye ni Hepa Plus Pavi Plasmos Honkomo. My numbers near 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ne Hepa Plus Pavi and a plasma sister cities Kojibi Mo that's your bro doctor out of the other share Dr. Ebenezer Ajabai or non founder Ebenezer Eba producers of Hepa Plus Pavi Plasmos in Romy and saying your well-being in Wejuma Unipa das any my well-being in Yaw na the Akenyina answer yam faso de at the mouth. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And they also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia medisi ye wan say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abani
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane ya ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Owura bra Dabia Sanopo, Awio, Anumero, Mehu wo mifia habia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama awutimi, enti upesa o kyerɛ me sɛ wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa so nie na metu die yi bi. Nanso ankwesiaga, ba akokora de. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Voter Drill Limited nkana. Voter Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo. Emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mekyerɛ boho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba oboho ho no, obesiesie nso ama wo kama. Na sɛ hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem firi sɛ, owo mfidi kama wode yɛ adwuma. Wo Kumase ha, wo main office na wa ahodwo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma, ɛhɔ nyinaa wobehu wɔn. Ahodwo da aban heyɛ, mi kɔkɔ sisie. Hey, we di oponko penentem die. Jiwon mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210. So what kyerɛ me Voter Drill Limited yi, me problem na solve. Wofana se break kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche Dumasi Rural Bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche Dumasi Rural Bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche Dumasi Rural Bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumasi Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, and the veteran Dumemu, na Kwambe, and Mefoso, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yedeba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo achi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal Adijai omo Ben Health Center no Chechire afija kwa abre omo Ben Police Station no enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao Unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samekan se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme Kumasi hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafoni adeshie yadamase.
Yakoya Yasania Babio Ahaya 102.9 Ahaya Otec Asem Beba Dabi Dwumadie no enna moasugu so a ena wie mutie ena wie mo hweye ena wie na naboadu wa join ne ye osi akraya Krobea Asante ena menemo ne wa ha mechiachia mo ye mamomo piafo ene modwuma pa yeda wonso ase junior adi mehu se wonso aba homa ne so osi akra Krobea tama na me wo Ghana na metie o pa sesi a me wo Dubai habo ena me chia wo no yankopon hira pa wate na menua ye fe no kwame obrema UGC awie chia ne ma me wate yo bate akra Krobea ensem ha ensem ha na Joanna ena meka sei Hamza Muhammad osi akra Krobea da biara da kanokre fatu dipani ase ebeboa kire se nemre mabunu nioma wo no mo ye no akra ano soso agana yetnase na yahwe yenhwe han hwe nioma bi na sa nioma no abedame bomb nato na dia boye azama husa Ghana Immigration Service for asa hye eyi na asenkwala eyi a omsrese eyi omahase won krai na no bi se wo mo hye bi asesa na nkagwa etetoye entumi anyina mu biu interior minister beka aye oma matese ye so omasa hase momfamre kumase immigration for monso monkeka mo asante mantabi mu monso munya bi na seze wo ye driver ni a wonam na wuduru search area sa na wusuru kire se wa hwe ya wo be fa akwada bi na so akofaka Ghana wo de oka fa obi nso na so a ye be yire wa chechira akwada nde na hemfa ne ko hospital wafaka miwa ye wo National Road Safety ho anwafo yi ewa ha sa nioma we nyina ewo ho esese wo mo hwe wo mo nka nkyere mpanyimfo na mpanyimfo hwe ho asebo nka ye nka da ye nka sese wo strategy bi a wo mo fa sa nkofo de ba no wo ma ya de amankwada no wo ma kofa yiwasum sa yiya ye de yiyasumi ene wo mo de ahyehye nkwada ne nsem enti interpreters nkwada ne gina kwa ho wo sresres ka o enti wo behunu ahyeda ye yiwasum hise wo hu na abeka se yedwa no wodi oboa eye sa sresre de bi kumase de sese de sa nkofo na gye aboso wo ma gye aboso na ya na mebusa se enti Ghana ha no ye wo ye bodesa ye wo ahobambofo wo sa ya hye ne so ana ye wo bi sa ye wo bi dia ne ye bre o ye bre kumase ya ai wo ma gye aboso na kumase fo asante mantamufo ye hwehwe ni mu ani ye ne da bia sebe ye ya papa te se de ya ye nyankopon bone eno ne ye bre bebrebe kire se ye so wo no so enti so mu firi wo mama mu kura no omba beduru a ba bia ye hwe a ye ka sesika wo pa kese eye kumase enti dodo na no omani kire kumase wi sa ayi kwa ho jojo ya wo no mo ko so diti adroba fo eto ncha ya ahunidie tantantan ko hwe wa ye ke ho West Africa Examination Council for kwatese pa kakraka ye wa yo amakom hayi na nkofo we yatumi asisi wo mo nioma tanta bi di asensen ho ubeduru ho na ne be gya ne nan wo politin bag kuma sin finfiri ti sa amakom o ya mabo ye wo city authorities o we have city authorities sheshe na aka wo mo sheshe maf talk Facebook ni YouTube any TikTok and aka wo mo sheshe dia wo ho esese wo mo ye no wo mo nye entia ninie ebinie rini a wono ye Ghana ni wo hu say media me ye Ghana ni media ya media o mai no dia me pena me yo enkasa be sansa mfunwi obi ma me panyini a wote henkia de sankwase ade we beti no awiai jataba edi enkomo hu dwuma ye be hunu sane ye beko na awiai traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon hiraw na onye okese na ontutu wanamo emfansie oba ejeso krapa
ɛhɔ na Dawood Eba Hospital edi ne dwuma efiri ɛnɛ woyɛ ɔbaa oyɛ bɛrima na wotie mi a akwanya no aba ma wo ne sɛ wobɛkeka wo ho keka wo ho na keka wo ho a oyade abɛtena wo so abɛda wo so na wodi akyini emfaso bia ma so no onua ubenyiwa hotɔ ɛsikyire yade na etete wo imojabroso stroke nyodua yade na aka wato fam hepatitis B bidie anase enemu yade bi no akote a wako a enko wo de prostate mu hawi wanya bi watakra no yema wo de ye ulcer fibroid anase sebe waye mrepa wo mpam bema untumi njinja nyoma eye jinja nyoma untumi wo de ne kura de da fam bem wo ye ne hwienye yie wunya ba betitom ewo Dawood Herbal Hospital o yade ne beti ato enko bio yade no ebeti ato enko bio wodi esi enka ne ba bia na Metro FM ne wodo junction na so ewo ejeso krapa hwa oni Dr. Bishia wate doctor number eye 0244 886437 ena 020 168 1717 and now we have him champagne energy drink e wo dwa so ya se wunya bi na se ono nomo a e ma instant boost vim champagne energy drink udwuma dia bi a wudi a woto nsafre nipadom onua ya ma vim champagne energy drink emrase e drink ya wonomo a e ma instant boost vim champagne energy drink drink ya wonomo a e ma vim e ma vigor e ma vitality e ma udwumadie bi a wudidi ati ase se wakodwumadie bi ase ne serve with vim champagne a onye no dull moment ati ase obe vibe ama ayede esi amene wo kase awia na bo wura store ho ma me na woton drinks in supermarket ho jo vim champagne energy drink baako boguwa de so open dodo a Trillium Industrial Limited for ye ne de abe number 0322 19 0877 0322 19 0877 and now we are such a Dumasi Rural Bank PLC Yansuye akwanya no nie onie afia pema hankred yo watch 1980 enna ye ba ye dwuma ye die ye honni asem such a Dumasi for bodwuma enti na wie se wo pesika kora bia wo begina di na do ho abono a mede mensasi mebo awie kamfo such a Dumasi Rural Bank PLC edemaw bebie ordinary current account bebie corporate current account enu no COT yentetew savings account eno kura de demu ebesa de bia to so ama wo susu account ye ne ebeba ne abeji ato account nim me bada achi account wu akwada ni tri so onyini na yepafu fix deposit interest rate ne ye kama money transfer bia anso ye na wunim woni edi dwuma so ya ba dwuma ye ni ankorankora dwuma ye ni ye beba obesia ye ma workers loan overdraft commercial SME microfinance susu any group loans nyina ye ma akuafo ye ma wo mo besia emo mo de tre won kua yom wo pa ye bosia beje fakoye odihye na yie na honto se kura de de pragia eni abobo ya nso loan aba wo de opese wo ye owner of abobo ya or pragia woni seche Dumasi Rural Bank PLC ento kese onua ye be ma ho nhyehyɛ ye no ye headquarters no seche Dumasi ye wo branch wo hwa nso ebe edwa no edwom ho de ye wo ba adwira ye be GPLT for da no kwa abri Kenya ase ye wo ye be school no abrosanse station hwa ne ye wo anwunaga ye wo jenedwom ho na anwunaga jenedwom branch manager memo ha abo post office na chi aswanse kwan so ye wo ho tafo ye ben club 600 no adum boss FM chiri ho ye wo ho na Mozongo second station Mozongo nso manager wo ha adwa ye gwa awie wo nso memo ha bechiachia no adwuma yefuo nyina wo ba nyina su chechire edidwan nyina nso a ye mobilization centers wo ho ye number 050 168 27
37 ɛna 050 161 7924 awia grow fine herbal tonic ɛne ne ointment enwei eyenuro paa o meka mfa ma nipa bibre bi a wutie me se wunya grow fine herbal tonic no nomo a wawie enkanka ne mo a mo yegya ho adwuma ɛne awia so adwuma mononum grow fine o na monwene mapomuden ho wate aduro we ye ne aye natural cocoa yi ɛne ye de aye grow fine se wanum ato a wuntumi ni di onsa ne onan tumi ye otitriti du anadwo a wuntumi na wo be sore na ho aye omremremre wo je ho enye akwanya no nie grow fine herbal tonic wo de no nom na wo ye oba da wutie me na sebe wonsabuo mu issues a wunyan obi wo ho obu ni nsa 2 days penatwa emabio obi kura de omu ni nsa kura obi nso de obu ni nsa bamroso obi nso de ya na ya si twa no hwe obi de nso ani tum ni nyina anya de pa o ha no grow fine herbal tonic wate na beboa wo ama mensra issues ni nyina afri ho adure mfa ho be ma oba se wonyare mponunum bi na nkuntia infections akodo ema onipadua ni nyina brane na grow fine herbal ointment ne de eboa wo ema yawo a wotie wo onipaduam adwumaden bi a wo ye no fatwitwi fasrasra fada ne nku be yi yawo ni nyina afri ho be bi eto nwo bi anso kwa grow fine no pay ubenya bi ye number ne ye 0244 59 6532 0244 59 6532 Eradi fie Herbal Center Dr. Mankwane Dano sa wo ba kumasi yakunu mbo si Red Park hwa no wo papa no si ba bi atokuro da e wo nipadua mu bia no eduro bewura Eradi fie Herbal Center adofo papa no weduro se wonya ti yade bi no ako ne nkwa waso ye nie enam yade bi na atena wo so ache wawo wo ho mpane ni nyina anko waso ye nie emoja broso twere yade ta fodosa stroke nyodwe ana usisi wodi ye ntimu atwetwe ana waye mrempam wonsabuo munye Awurade fie Herbal Center ene na wie mekamfo amawo wodi tokuro no e de aduro be wuram na akoye nipadua ni mu adwuma amonyu ahoto doctor number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and we are Volta Real Limited yedi kumasi ya ahojo da ban ni main office ne wo obesunya itachima ne doma nyina nso a ye won krabata ho na Volta Real Limited yedini e honam se ye tubo ho hwe se wo pensu papa etu ewo fia onue Volta Real Limited ena mekamfo ama se tonsafra won meba nsu tuo dia won mo aben won mu nimadwuma o Volta Real fo nimadwuma won mu nimadwuma won mu wa nimdifo esa wo mfidi a yede tu nsuo no muntie se nkwanchenfo ebi kura be ye adwuma ma na problem nso abemu afre wonom no mesiesie ne fanfan kama pa amfa ma Volta Real Limited o madwuma hote eya afre won number no nie 0244 299520 and 0266 43 2210 and then we are only one more to kesa or no monso beboa Asasu Herbal Center and the anomni adofo onom na akofa kubi herbal powder no abedwa so na kubi herbal powder ne jetu ato bema mesi se wunya match na ko ginago pramai so na ko bone poto lusu a enye wati ase wan hwe ya da wo be fra oba no maame ene de mpesa oba wan kwana o obeka se me ma oba ginegine me pa chaw ema ni mpe wo mpe oba de sebe woni ni hia wa agopraba ne so na wo be ma no wo hye go a ese so oba ne nso tumi hye go na wo de wo nko a wo hye na oba na anya bi ansha unze wo frere bi mu a wo be twetwe ne ho nanso se wo hye no ono nso hye ne mu aye de wati ase afa mu nyina mo to hwa adam ye ho ize filia di odi okra de kubi herbal powder and American form be ma eye very natural eye very organic wodi e pewunsuo de ha wa wadwuma nso ani 2 minutes mine ha wodi na yese kontomira ye de akaja oba na unzi som kakra ma me o moa me kakra e ma no mpe
fafra kubensuo anansuo de na sepe wade nkakra ubehunu power ni heat no what you say engofa ngofo enu obi spray ubi bi hu ngofa how ma hu pekubi heba powder asasu heba center for ena dis edru yaba so for the years edru we what you say oba Otec Asem Beba Dabi officer obinya bi ato bra misti heba ne breze require umrum of ata drugstore wabu akwa dua otonli ba bi ada vitu aduane no of ata drugstore ba ko mfensi adankwa ame ono nso obi wo ho ena aba Tech Junction a atonsu station ho no krachi bi tonfo na accessories ono nso eton bi wo ho de aya maninti o de ba bi a wo no nya bi a fresofo asamwa se ne atie bi o de be ma ne why the number ne ye 0244 166602 ena 0243 505775 unya fresa homa we ya beje so na yenewo akasa adofo ne ade hye mabedwafo wa ha ene awodadie mu nchia nkoma happy birthday to you ye fro atwu buadi woni Esel buadi ene atwu eni Esel manya afeko edi akamonfie ho na ene yamawodai State Boys and Girls Students Union omo kire so obo fasa akwanya we so ema mo happy birthday osire nyankopon hira na ho bambo ene ne nyinkire ne nkwa husan e de mamo. God bless you. Asem we ye nimu engine room anamo bay ena watu afa ho kire se no mehia enipa binom e wo sa asem we mu mprempren ya ye ka sei empanimfo a onom na ye assembly member any committee fo a e wo sa kwada so post office area ho anadwo de area ho no mehia sa empanimfo yi na se sebe abro assembly man any ne committee fo so a ensentwofo yenso ye de ho agimbi e de amawon said ye yo honorable adosa akode de no ye de ho agimbi amawon na aboa wonom kire se wo commence bi amu ase kwada so ya assembly ye wa assembly mensi bi a wo no security ayifo wo ho this security kasrefo e wo ho e bi friend dissect district de no e municipal metropolis musek wo mo wo ho ya wonom hwe ahobambo so enti se yetena ho na ye hwesa de we ya ayese ball azuja ye beye ne no fon ya hwe ya asem we de be ba e wo kwada so wo no enya asem ketoa eno ye baako mienu maami a wono na anadwo de sport no eye ne dia because ye kan eye ni dini abo oba age na no wo dia ye se wo nton wi wo ton fake ena o ton ensa se wo mutumi kan fake enso meboa be tama na mo se wi oso me say na posi 4 person ko yo operation bi na me ye program bi ye friend wa no pa asem be nso ma bere o die hu nso nko na me yo wa no pa asem yi o ka die hinta no eno na wo kotwe pie no abeka amanfo tumi betame sa bere na me yusu moto o beti wani sa baby anamte mete college of education na chi ye frɛ ho kesi krom na ho no bekwa route ni ye bebre utumi mane different entie bia ba wadwen se me tena na Krobea wa oba betwam a oboa na me number bi foforo makwa akote base a discuss me ho me ni base fo nyina na ya chilibom ya chilibom chilibambam yo na face kata pai hebinie ndie de nko ade de enti oba ginei wonso na woni maami yanya metumi dane ntokwa enti asem wi ono so wode ho anu yie yes so yi ne ho anu afa ni baba ma no a wono ne so to wi na ankasa ono ne control sa boys no te sade na kwa bite krono afrancho krono mbosie hono bosie sesa kwa ne yam ye no de no ono wahu ne ho se woye gangaria ewo area ho obi antumi nya ne hwe no adofo ye chi no red park woni no ye chi no
mo hwehwe ni din ni maame ya che no Kofi fresh ya che no say won me classmate bi kura wo Sims awo me wo ho na ga ne frɛ me na Krobea me si ye wo si me mane papa no na wo mo de ne ba ho na wo ma ba chi no na so wodi che akwa no wodi che eno so say ye wi ni nu bone ayi say ya bi o ye de koche no enti sa akwa na wo no ena ye wi boys ni nyina ganglia ya won ne ton e de ma wo mo no ono so woni ho anu yie se sebe eye nu bone ehu dwa adenti eno te sa bia ye na odie engine room ate de ameka ye ana mate atom edem ana wedding kia ye bibi ai ye didn't come wase chairman na kasa committee chairman ya kasa assembly member no so or the assemblyman so amount so ye di hujuma ana ne bana anajo de baba ko okay ewum enti aka a few people be na okay ye ho adwuma mame na me ma abedwafo entonsa emfamfre wodom mame obade ya chia me brem and a simple plus epacho the biggest and the greatest brand eba phone accessories a unipa da sedi an wutie mie ya afa hobo simple plus wate se wo pe phone accessories atonkwa de a papa no simple plus de no mesremo boni ni wodwaso boni no ewodwaso na se wan hwe yi a ukura wa usika abeto boni no enti mi metu fo se to papa no preko na wan se wo phone eno amene simple plus hia na wo ma education eno ma yenye nimunti e ma ye phone sei basabasa unim se phone charger e play a vital role e wo phone na ho din mu ye kire se wo charge na ye battery na wo charge no se phone charger ne ho nye den enye papa enye capacity te se wo de ne betumi afa no na wo de bobia gu so saa ese wo battery ni to be huhuru na account screen na pie screen no na phone na se no abo sebe nkwase aka enti koto simple plus charger ope iPhone chargers ope Samsung phone chargers ope Android phone bia dia senye dia ya tre simple plus egu hu amento dia kani nyina ya fala enye papa se wo pe power bank se wo pe batteries ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset to dia ya tre simple plus egu hu no eyo simple plus ni oma no eye pa ubusa nipa no na so oni bia mema simple plus number fama no na ka kire nzabema je kofa sa ni oma ni bi na no na Krobea gia tum say ye papa open phone covers iPod ni protectors phone accessory bi a wo hia bia no simple plus de no na ye je number na ansa je number no de obebusa he Nigeria ni a wo piapia wo ma you know children pusher na eno a so ba de kire me pusher no wo ma mo yes a pusher no wo ye no ka say we ni simple plus de bia na de number na ma no je fa ko fa bi wo simple plus wo na ton no ne papa number ne ye 0244 590374 and 0241 709636 and if you dey Ghana here and you are Nigeria mine you do the pusher you sell phone accessories and other things. If you want the proper phone accessory to sell for the Ghanaian people, now the Ghana people say simple price is the best. So if you want the simple price phone accessories to sell to the Ghana people, say no, I don't know. Come to Kumasi here. KJTia Dubai Gate 2. You stand Ujina KJTia Dubai Gate 2 any mu can bro for say. You stand the front of KJTia Dubai Gate 2, opposite the opposite at the Shemai side. Abrosan Krabro for your day. Story building there. Cram the story building and come the first floor. Simple price, big shop is there. You get all the phone accessories. And one shop 2, they KJTia down. The praise and canon near Freho
kanu mamie formary ko turret down ho or the masarachi nchen so ye de and then the mama bre wo me bro fuka mu English man now so te odo nsasu ano masarachi nchen beside the masarachi where the Muslim put their head for the down beside Simple Brass, you get one shop for there. The Ghana people accept Simple Brass phone accessories brand. Ghana here, so go and kofa munkutu. Ya munkofa mofa beboa mo. The end there eja kwa me Englishman pa ote hana eja kwa me yesa de we na o hwe no. Why a class captain me Jeffrey unsamo. My Jeffrey on some dear oh yeah been dear. Okay, obo. And then the she Broman son my quay Abraham. You are cry me that say. Say Omo enum wi ya no mo ye me nwa kakra. Omo ani gu anim asema ye te say obi num wi a na aye tantan. Gu wi fu anim asesa. Na tantan nanse aban ka se wo beja atmezi ye nya ntum mpo na ampa ye nya ntum mpo ni ye ja atum se ye na yidi ase ne wa hwe amedwutwa ni pati bia na se dia maami kan na ntesa na se mo betena me puma achi no ade na munya ya mo metena ho bia wadi wenka ye ntokwa maami bia na wate ni fie group chat tenants e wo nyina na obekwa asori o na fi wadi akotuma ha mate sente no asate apie ba wo bi hye ne dem mo hye woni ba kra wo hye ni pie na fa free akwose so ediwen ke ye simple as ABCD keni se kodru ba bia aba bedrui ment na ha nhye endika wo hawo ne sei ye timi akodru de aba bedrui na maami a so ton wa yi wo de kina no wo so beba wo ba ye betie wo so wanum asem ne ehuni ye ka na ye tu ona wo mo num wi no mo gu wi num fu anim ase enti o ti se hwan na num wi obi ate a wo mu bi o ensan ne ankrofo bi di sa de no ye nti asa antijai asa onum wi na antijai honhum bi aba be wura wo mu o pata na wontie o kanyansa sem bi a kire na wontie de na koma kire no na wontie na bia de ye wo mo hini se sa gai ono wo shibi eni sani etie bi anzo kwetena ba bi chintie sia betena maame mpoma echi hia na ayede na we ono kwetena obi nso maame mpoma bia na omu ni ba bi ono so tena eni se yansi obi mpoma echi anka ozo kwachi obi da yechi ye kan na bi awo more cash we boy wo maame mpoma echi na we nso kwetena hye na nka ya draw oh one wine na ye wono kwetena wo maame mpoma echi hye oh wunti na mkofa me mfia we baaye you're very careful pa because ade na awoye no unsa me sha ase me ka ho asem na how maame wo study the when it say na how maame atiefo clutch ni ntina mabawura me office wo ya makwa akofa me mfia wo na ba se wa mo wani anna ho na wo ye wadwe se wo betete wo maame the wi no matete maame we amena nya pressure se wa wuntam a bra me twauma me dinki ama wo pressure amwadi nkie free maami we so akọ na maami we wanyina hoto obo yo MC so wo kwada so me chia no pa okay menim no pa ti me chia no pa wo mpasu ya so na nkomo bi se ya ha ase a ekoso wona bo menim sani a wotie nsem bi se ekoso bia ne nuru wanim eno no afi assembly man a wo ho so okra mu nyina yen kra no mate munyina wa asadi a wasamo ye masa adina situo we sa adina se nkwada se mantamo de krono ani awudie eba sese mo ha ase aboro gaiwe so ba bia ono kono wono so wo cruise bi wo ho enti da chi bi bo hu ase wono di ni cruise no eni cruise ya ba besia se mo bu o mo kro mbesen akwa ba bi o bia na da ku bi so na wo so sa cruise we no na ba akonam no okoto wo musu mu ho obetie ono so na ya ye di biribi enti mesre sampanifo no committee chairman meye jataba so woni muguso a mudi nkomo afi assembly man MC anye yi awa ankasa wanim ebeduru wanim ye betuka akokwada so MC ho ye beduru ono ankasa anim enti maame ye hiaw
na bra na yɛnhwɛ ne ɛkwan ya bɛfa so asɛm no atubetwa yɛbɛsrɛ aposifoɔ no me san nkrofo yɛkye wɔ mo ne agye wɔ mu sika ne agya wɔ mo ne akye wɔ mo ne agya wɔ mu sika me sa me wɔ faase o me bɔ o kyere no ɔnum wi a mɛka sɛ fa ntum sesi akodu 20 sɛ first na yɛ 10 ne 15 ɔmatum ɛkɔ 20 saa scatter pie nipa ba ko bia 20 ene mu ayedu ene sɛ me kan ahwɛ o mu ndie me dia me kan sɛ obi na agye o me se scatter pie a ɛwɔ ne kɔ 20 me kan sɛ obi na wo ni bi no wa dem be 3 days ne obedam be 3 days na afi apam because ye hu sɛ wo empire duru ha yitumi ka sɛ de o bi afa bra ne ko me sami mo obi ada o ne so obi ama obi adi okay ne so obi anka so obi aye okay enti abusuafo krache free na ekro me kwa me di kosue ko hye nsem na yesi amanfo nsuro ye fe ne sei bible ne nyankopon no me di kosue ko hye nsem de meka bi akadimachi free na ekoi me asomasi se me di wi boma no biewu a na nanom a motwa ha hie nyina honhom nyina nsom na munkume na me se fa hwe wo wa mo no abode so ono ono dabi bi de me nkɔbɔ no kosue ne kuta de meka bia no waka di machi waka wie ya me se fa hwe wo no de ahwe wo obegya nom ha o de hwe wo wie a ne ye gya no no aye abakwa abrante kama sei o se me kwa akɔnom yi won se na mo nsu nti o mo tete wo maame nyame amo na enam ho so no obi di aba akɔbɔ wo maame wo na mane etete no wo so me yanum wi wo mfikiri wo ba no onum wi hifa no we no onom no wo dem si ya na no mo keka ade de nan kwala maba mo ha adwen sa wo ma me hwe na wo mpekasa eye den wo ko wu obi a wo ko twetwe manso ene eyidi abre no say no kra wom ne say we wo ba no na wonim hye wo ba beduru ye curiosity ena amakrachi we sisi ye akwa na ngo twe ba ko no go nyai okay sa so ni dem me da say eja Abraham monfa on moma ne nyina dwama me na etiefo me ne eja enkasa na ese die eja bre wo hote sai Nyankopɔn adu na Krobea manya base ba ko ama wo aba na aka no aha base ba ko Matia ye frɛ ho to be hotel enti se say a wo de osu kuntru se say menu nyina ye bebo babom ene ye o de onya obo abia ne ho fa na mana ntem ya bobo mu a menu nyina ye beko to be hotel ye de habari hyere kakra to so wiyo no osi ye nyina ye dia wiyo ye nyina ye dia ene nkrofo no kwa age na omo hye se no ye tumufo no mo anya ya ye se ba ba hyibi so fu bi preach was he mo ma pe na mo pe no munya yo mo anya ya ye nyina de hu ba je ebi nie na ofa no nyimo tumufo mu nti adai ye nya mo dai ena wie yi eja Abraham Heba Center opanyini ye ne wahia de osunu kuntunu man no kwasem opanyini odomankoma kyeninimdia odeboa adasa ejabri ene wabei kasa kyerɛ me ne matiefo yo na Krobea medase otumfo Nyankopɔn nhyira wo na wonhyira otiefo no wahwefo nyina ye frɛ me eja Abraham senia na Krobea kan mi no brane habama ene sɛ yare na danse kesie bi wo man bi ye frɛ no Mr Richard ose one ma kid boatin na ewo adwumam na danse no ho na efri na ne maame no onya stroke ho nsenkyerɛni ni bi ayi ne se stroke mpo na omre na kokonfo no chia kwa ye ne fiso ni e mane dro ni e mane fiso ni ye ne dro afedie chese dia ya ne se adane stroke ne nsa nifa no ntima so ne nsa benkunu so o twenase tom na china enko ena ne ba no so ye adwuma wokofo no chie nti oso ma ne ba me enya bibidro ena ma mi so ya brofudro ye ko aboso me ngotwe wo hunu hwe wa ya brofudro ye bibidro yi so ye bi hunu hwe ena one ne ba ge ba ko e friend Gladys or SS2 ena one ne ba me ho mefa nse dwara na holiday no na 3 weeks ena omo ba wonti ya wade yom ena wuku omo sa bai na maame na ye dro no bia enkonti o timi nkana ne ba Gladys ne ba na ne ba doctor ni so ma ne mba to mu wi omo ho ena omo ba nti o de dro ko si ne ba ne dem omo kwa asore ne wo Baptist church o ba ntema yi o se me nka me nkyerem se be obi a be hu no because anya dance tro
tira mam chechiri mu saa no na ne sisi na chinka se ne nsa ne nan ne to ase ne hunam dwa no aye stroke ankasa ntini nsa benku no ontumi maso ne nani fa ne nan benku no so omaso a emu aye dududu wo se umia kra na atom asere so entofo se de bibi teta ne nem no na odware a ne ho so ye ne hene na ne ba doctor ni o e wo konfo na chena bi nka kan na wa num no ni bi o kofi so no ewe emfa and I was the bia na Krobea program so no was there a man by cry was sukudu na opai no no was obeba no ba ho na inshira nka nyame se me de droma no you know last 3 weeks no na holiday Monday no osa bae na oba biem na oba ne de ene sei ne nsa na otumi maso ne na na onante kama na ontumi na otumi da ehuna ma ye ne nyina agyae ne sie ne nyina agyae enti na enka baba ko on se me nka nkyira doctor for se sabio obi wo bi adwuma aya no maka kire omu patient na maame no papa no say omu no mako school gran ya doctor for na nurse funti omu so omu maame mo enuma bibiduro na omu gugu dem na abrofdo ne de ma wo mu na ekum ma abrofdo nso entumi nsa omu yare ye nka sa abrofdo nsa yare o abrofdo sa yare na enedi abande metima ka sa jojo ano ti yare no kofom na asaba na so onya bibiduro kan se Abraham de bi no obenu mama na nya ahode so ne omu ma ya mako school yi omu so omu nom eze sei no mgufie ese wa nwia ho na wa ma mepa biduro a oda hwa na stoku ndo watofom na ekun eti wo se o ka kire ma memfo no papa fo no mo ma no am diskani bi mama mo fo nsie na ese mama buru fie ngwatwe mo ngontrol mu onu ma brodro ne nkwa dwane bra Abraham na beje o kran kwa me sie me se me edro me de ma wa me ma ne 9 4 days senya ye obi se osisi na ewia se o chika se na ewia se o to asinti na twetwo se ye stock na wanya se obo anu na hyehyewo se ye osa se ye day me de ma wa me se me ma ne 9 se 100% na yare na kodura e se mu 70% e free no wo se ampa yare na ekọ sanse mbianfo se eduro beje wa atrema na afi de aka wa yare ho anu aduro no emu ho ni paduamo ekuro anase akyekye wo sa no nan no ho na ma hyehyi wo ona no se tititi no obo anu adwa no e na wontumi na no pakense ho na ma wo so na nyina jai etimi sew so obusuani bi etisa ana ma bi utie me papa bi tie no nya sa how yi bia ba bia duro wa afi dia doctor for ma me mo ono amire mo obusuafo adwane ba ye Abraham ho na no kwasem tro de sem dia do ma won so a ne nan ni nanum bo se ne improvement ya pati mi sraw obi obusuani pa ba bi na o yare akọ hwe Abraham akira kwan o hwim school junction bia na beje number ni ye trogu dan ho na dan de nyamui ofun de bia na yira nti wo de mongu fun so fa bidie na trogu dan ho number ni ye 0242 76 48 35 eno abiem 0242 76 48 35 and away WhatsApp with my audio Mr. Mo abrochefo no mo mfrɛ me na mo nka ho ha mo nkyerɛ me 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Kumasi abontin so ami ohwim school junction ho bare kese kwa so na mekan ohwim school junction usiwa paragraph on catch on say okwa Abraham ho anasa oba frame number no utie mi wo enkran important ma mi wo da koman abrewana na ba nanim wa wo sunwan so no important wa mi wo estate ba bia doctor akire ko no ai book Filigas no me ne brotherhood asoda no e die nim hwe anasa wo na chi wo pe numbers na me de to edwa no be ba na Krobea say ya so say makase nam yare nti oba obi no na ne kurunsu obi enti wo bon say oba no last me be kan say tafo side oba mi refi kurun kakra kro pause hwan man bi ni ne yiri firi abro chire bai ne yese omo sisi dan wo ni kanika to engine wo so nti so aminti yese o makoji skedo sanse na papa no omo ba ye nche oda fom ma me nso da fom sanse stroke achi omienu nyina nti no nkofo dwen say skedo no makoji nti omo tie me nse no hu say enam yare omo ko bi so ka kire omo papa no ba me ho no say wa sorry na yire nso gumi egu so a oji aduro enti so so o ye be ma utie na sabi o Johnson tentem anadwo be anadwo dako utumi Johnson 25 utumi Johnson 15 utumi Johnson 10 ansa na ade achi na birthday and wada enti ama obema na fon eketua bi ama obema no mu hyehyew ama ensa bia begu obema no ana semre bi atwom na akotore na ochima na nsu fita firi obema no mu ba ena sese ama osisi ya oya ama ochika se ya oya ana semre bi atwom udwunso moja enti ama oyam dwa o yese onya osa chese wanum no ni bia enko mese me no to nchia me waduro bia mese se aduro me de ma wa ekumwa enti wo benum asa enam yaremwa no meduro tumi o se biribi se se wo badwie no wo de mo ma
ja ho se ne nkeka e ya maburo no nti so be ma no nya sai nam yare nyina bia ba bia duro no wo ye jabra me se mfa nko ba bia wo de bra ni ento so nchia me se me de medro ma na nkwa abajusika na me se me sha de we ase me se ni papa akopɛ na otimi baaye ono pokra no ne bakagens sena na udwin so yi na se eja ya na se eja me mpe haw na dis kama no obi a oba bia be de do ma na ne ko otimi so obusuani bia me so fa ne bra ne en fadu papa bi nka no me wo hwim school junction nya no ko na me wo me so odie ne ye hepatitis me se da bia me ba me kon wa police pani bi na ne nua ko UK wa nya nko san se na wo nya hepatitis bi ye san no na mo me man da duro no bo so na wo twe papa afiri se wo wa UK ho wo ye duro adwuma diska bre abusuafo da bia me kan ti obusuani bi tie no wo hepatitis bi en fa ne ko ba bi fa ne ma ne mbra also the diabetes as yare ubon say enam abrof do na wonu nti ene ne kofom ade be chi na aba ene ne kofom ade be chi na aba bo se to da udro so sa bo so kasa no num teso nyina awe una mo mfifire timi to sa bo se ne bi wo ye boho especially wakodi aduane bi a sugar kakrom no ye boho se bi obi ya bo be na otwe no me sraw sa ne manyina ye si yare ne bi a wa pedro de so de sa ebetime kumu be ma no ebetime sa de wato form am wonya stroke ebetime am wonya pressure ntimi so wo si yare ne bi a emfa nko ba bi a me wa bi dro bi a me se ebesiesie o class no enti on kono ma blof do bia nwo wo mpane ebia no atie si udada ne mu enti on pewe na apede enti mi so hwe ma kira kwan kumase abontin so ya ohwim school junction won so your ba o tie me wo de no menses makura nso afa no nya efiedo na mienu 40 years 42 years eso watwa bramra mo no nam ya ready bi ne ba ho no etwa bra no wo se first now be twa bra no boss now sabio o mens ne ba na ani ayetum wo boss say ba boss no say aboba papo ebe wo so eti wa entimi maye wo so na de fiber carbon bo se bosum ba ko bia onyane menzi mienu na basa na yemu ye ne ya na sisi ye na chika se ye na bo no nyina dwa na no hye no se na to je meslow e sa nam yare na etwa obramra no e basa bo se na bibia be si wa wo dia na tunu be mahia na nsuo na saba e basa awo ma etu sane ya meka nyina meka dia be sia wo se sane ya nyina bi wo ho a untumi nyinsɛmpo na watumi awo na jabram so ba mu wo dro ba e be mfie na mfie mienu mfie du mienu o menzi ma da me dia do ma me se me ma boso me pepepe e betuma basa me dia do ma na wotwe na menzi ne ba ebetim ba se na otwe enu ebetim ba se achakura na wo de ye bosome sebne ma na bosome ama de na chese obura twema ntimi saw mens na maye kura wo so hwe jabro ma chira kwan e wo ohwim school junction je number ne biem number ne ye 0242 76 48 35 ano biem 0242 76 48 35 WhatsApp ne 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 yo me pacho de mi twa to ma soro me sto e bia na wutiem wo de breast cancer do bia be down no funu me se okwa doctor se o be twa no funu ana no funu yo ya ana se no funu tutu ana ma won se na be won no funu benkum na hono ana wa chika se mu yo ya pa atwedwo o motom wo de chine ye se breast cancer enti woni da so nyina sa ha ni da so nyansa me be mu odro bi do na be down no funu mo me ma 3 days wo se ne ya no nyina jai na start na ne kakra na etweba no funu na be bia ye no no ne pohoro na ne banka kakra be na chisa se wo de samna tu na osini ma no wayi woni kakra no wo so be kon na huhuni na na wo sa fa mu na huhuni na na but na vivin de edin to be kakra sa bo na jwani nyina na ne abra ya mfa se kanka no funu tumi saw wo ma me bia wutie me sister bia wutie me oba ho fa bia wutie me adro bia no funu yo ya se breast cancer and so yansa hwe jabro ma kira kwan wo so tie me se bia ono be oba hia se na ho aba me saw saa de ndie enye we say man be hwe usum e pacho esa na ogine won we say akase abo bia fra jijesu wo se obedansu ani obahunu ogine su obwa ni na ne nura sese ne dura se ya ko obahunu no e men wa ye fe una na sis na mo ju sika de we as a taxi wo so be men yedma okose so na ho ado be ji men medure fra osukudru na Krobea se wonya hotel be na pacho se hotel ni design to be hotel oba be na se o mi akọ see that ko wana ruzo from number is all your baro ya na person de me kwa awie ya yenko me was kudru bi to me ka mu bai me bobo bi na bebe wa ya din na epo be gina wo se was kudru na person tim dia pim na dia pim na se na Krobea bro ya no ga bia mia no ewurade me se anima chese eto da koye wo twin mu no twin to me se wo ka se wo twin to akosa me so twin na me se hia no na me tata na no twin
Abraham. What? Susun kokoro sane. Enie mesisi niamam. Etu ato bale. Opese tu ato bale. Opese ni mesisi niamam. Opese obem ya de ne frɛ kyese oyiri timi twene mu a. Baji me do frɛ wo strukundru. Ji number yi fa na baji adoni bi. Number is 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 and our WhatsApp is 0549 10 15 80 0549 10 15 1580 oba here na say ejabra mekasa memre oba aya onkwan nti ya na kam tishinum na ubodwe etum se me no ba na tudwa me se mba no maye do mfa mbra me omo do mbra na me se ma no mosukuntu me de twe won yes ya da se ebru adofo eja Abraham na awie ye ne no abo enkomo no de aka eye wanamuntuo oni eja Abraham bishia na ononso aboawo na to be hotel ewu Kumasi ha jinyase obe Kumasi high school no and now yes opeso free na ukofie kodwojo ho a eye to be hotel the make for the amount adofo hey so oba umpie opa na opie ya wo mini bar wa ha ya wo restaurant wa ha na high security no eye 24/7 TV abobo ye danum ye smart TV air condition rooms wa ha ye rooms ne ye kama ye wa asomfo ebe somo na wa treat untia na wo free baabi no abeti atom Kumasi ya wo pe baabi adwodwo ho a ye to be hotel na make am for the amount wo betumi booki online ye number ni eje na booki wate enti enu time bi a wonya around sa amra no na wo room na ye ready at the amount ye number ne ye 0531 72 7417 0531 72 74 17 any other enquiries are we here ebi kura wo padwuma obetumi afre no abisa na yama wahunu ebi adwuma ewo ho so obetumi a na ene ye de amount number no ye 0244 37 4642 o first number we ya we need to be hotel mpanyimfo be kasa no agye so ene da sebre imu plus capsule so no yadura da sebre herbal and research center for omo na akofa sedro we yaba onipa da sani tissues no aye worn out a damage enti nioma nko ye wo nipadua ni mu mfa mawo mesrew yade edi so atrantwie woni ahoto edemrewa brew se we ba na bema wo mpam oba wo pawo unya sedro bi no no esiesie hormones no prepare o maut menyem kama wona ante kakra na wuntirimu twɛn waye mrepa unipadua mtumi yo titriti koto da sebre imu plus capsules neni wasebon fama ye woda sebre herbal mixture eno nso namu yade bi a wakote atete wa wo pe onwanu awu wonso de no akwa akoye yaw na wote wo wayase ho wo wonsabuo ni mu sebe onso dwonso tumi taawo unipadua no wudi nsuo kan ya wo hene peda sebre mixture da sebre herbal mixture na wono nom da sebre herbal mixture bia ebeboawo ena da sebre blood tonic ne nso de wo mojaare wani mu aye ho ya edua na adua wuntumi na wakoma ebo peri nom da sebre herbal blood tonic ne bi enuom yensen senka wutumi atom yensen nyina na wayusi abomu a nka woni problem bia bio bra Otec FM ha benya biato herbal center pharmacy baby etu aduru bia ben wo bia no wo de okona akasa wo peda sebre imu plus capsules da sebre herbal mixture da sebre blood tonic yensen nyina bia benya bi ye number nie freyen wabra wonti bibia se 0535 01 0442 0535 01 0442 Osipes Enterprise yanso ye wo Kumasi Kejetia Dubai inside na ye wo police station nchen e wo Kejetia Dubai ho onua yakofa perfumes ene slippers apapa de wo din ene ye de aba se wo perfume ahodo bi te se Assad wo polo
ope Club de Nuit, ope Midlot, other perfume brands are a good one, a Casama Wankasa Unipedia, Uchemua, near Saint Barbara, yeah, Osi Pesneton, and a slippers are a shawa, Utmuse ye Kama, your Adidas, your Nike, your Gucci, your Hems, your Versace, and other brands. And now we are Wutia me, Yaniani, a coffee yard, ye be born wa form, Betubiko to another ton and Kronko Fakuduma. Your number is 0249 23 8370 and a 050 252 0634. Ya Bolivia Enterprise Okumase ha Sofolai alignment ye ne multi home no edi animhwe ye de ese be kire yade atiti wo mu kire ye ma waduane aduro na kodi na ntu saa yade na semfamaw na nyu ahoto future life nuane a ye de abai vitamins ene minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matonchom enti ye kan yakwanya no nie sa won so bekeka wo ho na wabekyerekere yade mu akere ye ne am aduane aduru na wakodi ama aboa wo ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and every I would de munchi ankoma udide odifo emos menu odifo emos menu odifo and every when ya feko edi aka onfie ho a very happy birthday to you owura emos menu wa wonyonko yeboa ose ene ye wa wodai osire nyankopon hira na ho bambo ne nkwa husan ene ne yinkyere ede mawo happy birthday to you D4 God bless you afei ye frau owura George Poku dodo na anim se frau mahala o shop around Abyss Park ewo Ashtown heya ene wie mahala wanya afeko ede aka ho mfie ho ene ye wa wodai mahala nyankopon hira wate adepa bi esefata wo bia bebre onfa nomo na ontutu anamo emfensie God bless you ya from Madam Selina Edutwumwa Mami Edutwumwa enawiei wanya afeko ede aka ho mfie ho wa ankasa wonyonko Benjamin Kwaten ya wo you Otec FM reporter oso ofa kwanya we so ma happy birthday oso nyankopon ni nhira na hoden ene ne nwosra se enye kese wo so adumura entutu anamonsiye na omoa Selena God bless you awiai eya kwame nana me das my enchete phobia na diko Central Market baby obi amenchana nana your friend say nana dikopim nana odikopim our Central Market okay me say na ye otest na me onya nana odikopim idine ye medepa awie ye no kra na ehu no ejo my hen no the odika no okay na odikopi wonna asante my ojo no sha no enti no na onse Ghana ha emra wa ha o say me notif ebofi pam kra na say sabi me bonyo mpo di agimani a na etuatwa waso a utimi ka kire me say me ndwomdwom no anam that enimedi nti se mi digwa ewo hie bia se mi di mi dwa no edikoduru me ntimi fo me dwade na mi di enti eti obi fa ahode so ma bia ma mi ti eni ma bia ma mi so odi ni dwai obi ntimi sisi ni se ma ni dwa o obi ntimi kan se ma ni dwa o mi efiri se nye na ebo akoma na mbom ka hunu se wo di dwa no so wo so wonti eti obi fa ahode so sebi mpredua sama mi mfikire ho no ho nya bia ba ne mfimfini o nye wona ma me ne ton ne nsa no ana me boa na ni nyina mu no me wo fa asika ho bi ni nyina mu no me wo fa asika ho bi sa pepe netie se ma mi bai enyi sa association ni mu a ma mi obe ko kan ya ko mejai na so na se we wo association ni mu bi nti se ma me ne ka se ne ma mo no mu ni wo ha o kra ba wo no bi so kwa obanumbi nti obano se kajan se onso obi okonom no he fa no onom no mi wa ko wiram ensuo ho no no se de wu na wo kasa wo konsuo ho ba de open ni paboni open boni adi no obi kasa obanumbi nti obano so okonom no wai good
nti sisi ai ye fie ko na ka kwa isi ma Jerry num piem na na so Jerry num a obi mi na se wuchenchi we adro na nimo so jan obechenchi wuchenchi a area o nyina be hu se wase sampa good afi o wan ko kase munya ya obi nkase munya ho bakra o meja ba nti mesre honorable so wasomu a ye ne bedi nkomo na afi ehu ba bia ye de befa ene mo amowo sa post office area wo kwada so anadwo de area ho na mo amokotena maami edan yachi na monom neoma no mo wo ho kwan se mo ye mo ade ene wo ye na posi so mu a eye wa wasem na emom menkoye no maami mfikyire kire se ye Asem ba ye nimu a ye nso asem nimu kwa enti ne ye kan ye tu sa na monsie wei na ye kan ye kan ye ne sa nkofo ye die piem ni ade nyina be kasa si na ye wie na ye hunu sene obi ade tua mutia e be kire ya na montuo enti eno nya ho abotre enne sa nkomo wei akoso yi ye nso ye be ye calls bi e de atoase na ya ma wo de wo ho agya kire se bibi e beto ana wo babia no sa squad ni yenim wo mo yinku ade asem ni ho na wo de ye ne sa nkrofo a yabobo wondi enhia yentie na yemusa wo no mo se kwan ben e no ma be yi sa nkrofo na se afiri ho na asumdwie mra na wo ne ufupam ni montena wasumdwie se nya sa de a yesese yenso ye de tamochi no yenso ye be ya wate matempa chokakra be kan se mede me mano mebusuari nyina hye wo mo nsa bibe bi nam na bibe to na me pa cho mumusa wo mate atiefo enti ye sori afiri hai engine room be kasase na ya ye calls e de akọ the divisional we ya wo mo hyase wo ho no na ye ne mpanyimfo akasa e de maami emremu no ya ye de sese mra ye ansana anamuntu e waase ni nyina no yatu enso ede ama abusua yi arafo ne ade hye nyankopon hira o nhira me ontutu ya na monsie na omo aye makramo dwabrim is up next.